Ati say hwe so kasa nam de ja de o chechero wo ba show ni so e Bible kura bi focus ya kasa precaution abodu across opede he Mampachompe Bible ko yan sorry Mampacho assemblies yo am I yeso Mampacho yeso ma me fansa to Bible ni so bodin ya me bodin me mama akosia me sa da Bible so mo wano so me sa da Bible sa sama me be kan sa sama me no kretro do no mi ni tro min du ona me boa me nyamboa order na wan kasi wedding fee say Mampacho 24 asembe na dia be dai Mampacho nyahwe ma wano so mama ne be ma ne wo ma fa yefunu bi o se me nkoyi me so me nye adwuma bia me tifie woni be ma ne wo no wa fa yefunu no so koyi tugu eye den na ne be ma ne kotena ho esi asem me fi children's home laboni e ho na yetete wo wa wo for wen woni mo bia na nka koda wo children's home die ka ha mu dede wa de nka fa wo pei mebu semo se apache wo na sensen ho ka busu semo nwene wo ka koda wo children's home die ka de ne babro ani Kristo ani nwumasua ni nyina mu ntre wo hantre ese wo ko mu ntre nyina mu no aha mu ntre ho de ani emu abrise ego dead wunyi no wo se wo su children's home wo ye sure ye freo sesi a wo record so ho edi be na ye de freo mama mi akosua na asantwa wo free ho yi abe na wo free osu children's home last 2 years and ade anya mama yenu ene oba wo nsian de ba kwa to so eye da na wo free home ho mama so mo de ye ko ho home fo ni so mo de mu ko ho akoye dan mama so mo de ye ko sana ye peni ne ka kire ho no home children's home ni bi ho minim de bas o se o de ye ko ho akoye de yi ma wan kire na no ye di kan de bi mu akoho dida omo koye aba omo da so kwan no ho process ya mekas nti ba ko obaji aduan wo ye gate na nam se ma se ye ko ho me de no kra wo ha na maka ye ma des no bi free omo se bibia ye ko na enye nti ye wo ba bi kwa yenye den ye ndwane enko wo so children so manya be school o abije ya fani out ni empe number bi ho ne enfre wo nye se wo betra ke kan se ya na ye ja no sa etu omo ka che mo se ho no ho na omo de mo be ko ne nye etimu wo ba bi amu nwane because ye beji akwara de na ko children's home akotete no be end up say dia ene na wa ke ma ne nam ne baby dia o kan se ye no kura me nyini eti kasa eti maame ne ka cha mo se ye kasa de mu ko ho ho amenko ene ye den na ma me ka cha mo se menko me ka cha ye peni ne se me de menko ho ne de menko na o si ohun se me ne ebum no me dwane e kasa nti o mo ana mo de information ato me trim na enye hwe ne wo no mo de ye koye wo save hand na ma ade chain na me fa me bag na me dwane ene se me de ko share bra ne ho no na bra no na onimu ni dada na oba home obebobo your pack boys enye just kwan ho fa so no kra no enye brema ne kon fa so no e fa akola no enye ena tu fa bag ne bra ne dem e wan e wo labade wo aje wono ade adwuma pacho efita oni yere dab etu ko na ye den no so wudiem so fa hu fu sa wanya de orisi so kachire wa hine babo achi my darling Chebiana me fa yefunu ti oba ho oba knocking ujiga be ye knocking na ene ewu na topachewa yo ka say ti myself fa yefunu for say eti anu mu no ne wonyem wo bayi di o hyewachi o mfie say 1 year 4 months ene wasan anyem foforo di family plans nyabotere megebe dwuma anye enu nti wonyem de toso mienu no se ye den osimi nkoyi koyi nsa ni tugu adan ose onye ready like skin ho like no so ena ho so se de
Usus unyi. Eti ya nya oden. Mpese me ye adwuma. Eti sa no de adea. Mama nya mboa. Akoye de adwuma. Dokno, pese me ton dokno. Enkra dokon. Dwuma ntira akora ba ya dwuma ntira na abai. Wani ade. Titi Roma fo akokoduru fo ma. Na wa betimi enkra dokon no. Na animu ye. Ne ma me na na ye ma so nti na ya me koboa no. Ti wa hunu bo ane ade. Me hu bo de wa motete. Akora ya sema ye mabreho. Bo no a wote na em so onim ba bi ogina. A wote a wotsese ne wo krai me nwanwa. Children's home hono. Tu ni records bia kire se ye de ufri ha ne bai. Ma dabi mi ni record bia kire se ye de me fi ha ne. Maybe some say Kolebu hospital na de ye ba ho. Oh, rade. Kolebu hospital na de mo call ho. Ya IBJ when wo magini kunu number na mo page osu children's home obi. Na ye musem asem. Cause want to me trank ka say ya na ye nkaya no tum. Se nkola no ye de on be ko home ho. Hwe nipa boa mo ne niam a wo mo gine Ghana ha. Na ebe wiase akoda no nye school, enya adwuma sua. Na wo ben ndi apakose be ma dem akonyema kowo abetre TV so sie mo an kopa adwuma dia na fa so be na na woso se dia kroya ka asema wo kan ye no kra osu children's home ya who search wo benyom number sesia ne enfre wo mo emusa wo so on trono to twitwa na wo be free akone bon to pacha no ne ba no wo makopa on be bia to eti bra no o se ompe nyinsen we no na oba bi dada mpacho dabi oh na da no e so mfie sen mpacho 27 anu so nyini obi afre on so okọ orphanage o eye pa ne ni obi akasa eye pa ne yemu sakra no nani abre o ntwatoro akosua efie wasetena no sen na tie enda form so wende ma wa no so awura enda form ena form wo bo mo ye o ma fam die ye nkrofo brem ne ma mai nkrofo brenya te ho na wunyini ya ne wa yanfo anko school mama ko school ewe mi nyo bi de mi ko school bo film nti man san ko school bi morning star we ma morning star ewe police hospital in morning star ho na akoi uko from uko from class 1 to ahe mama ko class 1 ekosi class 6 ye penny ye Mrs. Kwachi ewo morning star na wie ye no anko JHS dabi JHS manko adai nipa no o sponsor am no fimu na mesa de ba home ba etutu certificate in high classes na me se me die me maka me di esika woman of faith for year ye first conference ni echim sika twitwiri die enyame nkoko kacha me se me first can call orphanage nam this can call orphanage bi okumase ha ni ye video no akwayo ba ko begina me nchen akra ne seme na TikTok for your hini ni akra de kwa adopt no na me ni Mr. Brifaka sai say yenko je akra yi na ye mehwe no ne bi kura na nyame adom na me frɛ orphanage one om so ye social welfare for asem no de social welfare Asante region for number me frɛ papa na me bom din pe na Abraham passe Sciatica say no so me sidiem no nya asede twi etina me ni Mr. Brifaka to no hu se me bu fuba na Mr. Brifaka yem say minya abotre na busa papa ne say sa asede na wo sere me twetwetwe wo phone no so no ase kire sen o se sa me te wo kasa na me hwe wo ni delay interview ni masema wo beka ewurade je bibi wate na ya serefo enye ya dancefo minim dia wo beka na me say as a professional person a wo the institution say ya no why we need delay interview to me from who say me be peba eti wo sere me aren't you ashamed of yourself oh oyini ni ada obu afu na me say dia wo ye no ase kire sen ena me wo sere wie na wo jimi ni hu wie sa no ena obusa me say e de na me chirechirem no wasan so sidiem ena o se hwe
na nkra na gu orphanage no bia no wan ho dwo say na papa no ka kire mi o onye obia no wan ho dwo ena me se adenti wo se kola no mu orphanage oni nyina o mabusuafo ho obi o ha ne maame nua na dena koto obi wa ne nana ba na dena koto eti wo ko gibia o hye ne kwa eduru ba bi o ba ebden ba ji o ma de nam se really ene edu o ma ko gu orphanage oni ye sise sika edema wo mu opro mabusuafo wo ha o mu hu yo mo nyale nam sai se me orphanage me fa bi nkopie mu da ada me di mi birthday niku tachimai na me di 10,000 ko tua o mu bills woman of faith nya 1 year 40,000 and ye call children's ward e wo ko etachimai holy family e ho ya wie bibia nsi wo biem de be no kumase adaji ana hospital sintreso ana babia tafuji ne de ko e betre kumase ana ekomi kuro ma chem da ai ne de ko tachimai so ya ye afam de eye enti no sa orphanage no eya na nsempio na abrampa eyi nsempi ye de akra na ko school edu classes wanto aso mi kwa so eniema ye de ko e kire se mo hwe nkra na school nyina o se de o kan ye no kra anana akoso anim na wunim ade kasa manam nimade na wunim ade sheda nimade sa banam na obo homoden mon fra wo mu osu children's home ya fra mo mfa ya pamuchao mama maye mewie na mo mekase ya story bia bomudin enu ti na kra ne beka ete a woka no allegedly eye den na kra ne free ho anase so bi wo orphanage ho a edu ba bia mutumi kase bia kwa na munchire omudu stage bia yetumi pamom se bia ba bia ya hwe wadu no ko na ko bo bra na wenu ne pese ehu akos bibi sa ho se bia mudu pepe so bia mamba chai mudu tambe ya ne kasa monko no maximum 30 una 30 no ma ja kwan se ko on be pedan ama na wakoti na se ne wo nu wa nu 30 na ede na upi mindu 30 na ede na upia usi abonte mo ka se mo de ye ko hu na me se menko na me de ka cho mo se ho ne de menko en de mepe baby ayede akro eno mse ne ekọ onu de menko na mo se ho na ye best option na wono de o mo se koye de wo ho na o mo de ukoto adwuma mu ho a na o mo koye de wo eno mo ko ho ni bi ni so be bo amane se ho ne nye ye de mo ko ho a IBJ ada say osu children so mana ni kun kro no a wono ne nanye mo so nko yin sentu no yempe emra bi mfa nwe no so osu children so mo fa ante ha to o say so mo fa na woni mo number Mr. Date de mi number osu ho no chi ba bi a watena nyi akoso a woni mo number mama wo ba me phone asay enti na udu kukura wa bo kire se phone be say brabo no asho papa ye wi ase mo bo obi baba yo me pa cho pese usua German kasa Dutch yenkonko sua A1 A2 B1 and B2 a ebeboa wo o se akwanya wo pa adwada kopem ya wada yenko sua bi anopa awia ni weekends ni nyina da ya wa Greekens ma ebura school mu akosua bi Kumase enkran East Legon Obojo American House Church no so enkran Fred 0271833215 na fe yenko yenim Kingdom Herbal Center yenko ho sisi or the garlic capsules aba yenko gibi o say wo mo nko a na ye garlic wa ma ye ne capsules obi anye bi eti se nsuo no te garlic ne pampan na emwa ema wo ntumi nnom a wei ene anu yie no wei ye capsules wa ye ne gel kama o de to minimum aboko na wa mene eco smooth ade te se onsano na ye otititi stroke akawa to them sa de boni e friend cholesterol ji ni pedua bosu be kunwa be pa cho kan ho ne Kingdom enkohwimom Kingdom ginseng power capsules ebeboa wo be ma wa ye mere sisi ade wadwen no ebom kekansi so ade kwa wura fi eno so emwa kra na fe ama mema so wa iprim tremendous capsules yi nemu sa ya de nyina afiri ho baby eto na duro to aduro enkra o kai drug lane
Ubenya bi 0597 298 Grow fine. Ube grow fine. Ose ye mojamu yade Eye grow fine. Doctor so moja so ate. Eye grow fine. Okete so awo na. Eye grow fine. Ya na dware aho kekawo. Eye grow fine. Ayade awie na aho towo. Eye grow fine. Waso de afiri udi aso. Eye grow fine. Oba obuchima no aye basa. Kono kwaji grow fine. Wato a untumi ni die no. Eye grow fine. Eye yeni aye koko. Ene ye dia ye. Digital herbal center. Ene ye dia ba. Usiaka no a. No akutobi. 0244596532. Virtuous woman of prayer. Ye kobi, ye kobi. Enyasam ketwa. Finshia numti or Shahun Fabon Paye. Ye kobi. Akasa for evangelist patient Wilberforce Digraph. Oh baby. Guest speaker near Mrs. Efe Amanoma Mefi. Onsu wo ho. Adom to for ye papa kwakuja si. Obeto jom. Rama Entry. Obehu Of Mama Sarah. Omunyine ba. Sete Champo. Abeto jom. Ene Frida Borton. Enyasam ketwa. Odi Fuba Nancy Usu Afrempong. Ono. Ono na woji ahoho. Ni nyina. Into something manifesting in God's glory. Ye nyina kobi. Atonsu Presby Church September 20th Edame Meneda. Ampaya. Anopa non pepepe. Ne ya hyase. Kobi na be nshira. IBJ when na nagina so twan ya ye hu de ekwa ye ba no be ma na na hwan na mo frɛ no. Na mo ma story e gina stand still dodo. Ya samu etinka so opese okoye nkradokon. Kagosi. Wow ye wade. Na betena he no waye na be ma na be TV so so kotu anyinsen no. Okwa obeje bag on dem. Ha? Adana bra no ye sa. Osu children's home yesra mo mwanya miss call o. Mo client ana mo candidates ewo Sompa TV so. Mo ma yentie de ewo mu o. Sakure ntro no obetwa. Nipa kwa no susu otu America kwa school mu no. Home ho no no so nkoduri. Fra be ma ne no kra ne hia. Ono akoto atopa. Na kra be ma de obi kra ba wo dem. Sho ho so kakra. Wanya dufudi ade na wusi ne so. Probelu folder. Ye di wasem TV so e brada wi. Wo fra na onfa. Enko. Number na so de ma number papa. Anabobo krat number na ade amaye. 059943. Mr. Champo de tonte no starting year course no mai. So me da se. Mechia etiefo ne ahwefo nyina. Mo akwa baba Sompa TV. So mama children's home. Enema ya etati si won mo nyene nyina na eba bontema enipa hu. Danka ebinu betwe asan kakra. Emre bia ye duru ye. Ba bia ya menimu wode ne makwa na mo asesa edi ekofie. Na yemfa ma enkoda no kura. Wo mo emfa ma enkoda no kura. Ema nsem bebre ebae. Na samba akune say akoda ya what children's home for so many years, say 24 years so. Onim ne papa, enim ne maame, enim obia. Enso so no, watimi atena wo no mu am ya hwe no wanyini. Na wotimi hu say eba say ye say ye de omu ko ho no. Ah, wo bi beti ho kire ne say ho no emmoa no. Hoya. Hello? Hello? Mr. Champo Kasa. Ah, we be tin which no aye hu say emmo ano no. E na wo no fa ne ho adweti mo say abrantie ya wo ne no wo ba ko a wo sane ne nyim no. Na wo ko school mo no mutem bia. Enti wo ne no wo sa ayonkofo ne dada. Enya dia ya nko betimi atam ne bag akọ abrantie no edem. Ebeti abakra se no wonim abrante ne dem okra edada enti no timi ye boda otam ne bag ya ode koye no na waka se mi se wo abrante ne be hu enkrofo animu enom ne ade ho an okunhu wo mo e na asem ba second one so wantumi amfa anko wo mo e ho na esaye me ho kakra na asem ba ko se nipa me na na ka wo se hwiwachi e na sebe wo bodwe akoda ye de wakọ private school. Very expensive school. Morning Star. Ewo enkran. So for me, yeti office no. Ne be ye o chinechi, won ne ka brofo. Brofo nko no ne ka. Ah, akoda ye oti won. Classes na udi. Ah, what brofo pa. Enti no, che se nipa na wu kura no wantimi anhwe no. Enti na school no.
tinko mutimi fa no nko aban school krama sabe nka yentoa no so kwaso wo bibi aya kamemasam no nka amanani so nipa na na so odi mirika e call su children's home no Kevin number no de friend mo fresh way se wo mo toa no so na bibi si nani so a enka so of mama nka onko ye memasam because nka wo mfiri eho no mo we de yedene ba ye pieces school no sorry home no antoa no so abreye nkrofo so di sika ekọ abakwa so edibiko nti ko ba ne sana ne chese ono so odwane apene kra because we see wo no omo nko ye ne sebe ekom di wo mo ya wo mu ni baabie nti wo odwane no abranti no oni ndada no otan bag no de ekọ na akọ fanse mo nyina ba nti ne ye pese ye kan se wo mo je nkrofo ma ahwe wo mo dia se ne wo mu sika ya se obi awu abusuani no ne no mo abusuafo di benti na wo gugu go no ma ya hwe wo mo mama wo mo abusuafo ne hwe wo mo sa se di benti eni sikoba ne sare na neje sakwa ne benyine no neje so oni future ma no bibia adwuma ensa no adwuma bia no bia tesa enti akwa ne pie ba neje se bio no aye sansani chese abrabo mo ankasa no onimu mo no na mo ye ni parents ne se man gade no ne sikoba ne se dia neje se ya na beba ti ne me kan se abrante na ya oni no anyinse no so fa me na wo kan no ese ye pe no na ye ne no etrase na se de nyinse ne kwa de ontimi kokoyi mu esa na ne are ho ne se munya children's home o friend ku ne entina abrante no onye na dwen se wo hu se na chi ni bi nanim ni bi children's home ko for kro ne de Sompa Nkomo yi ekọ ba bia wo mo ye from no mo fa wo be video no ma be fe sa wo from so mo fa ko no a entino abrante ne hu se na chi ni bi nanim ni bi nto wo ye bu ne kwase nanso wo ya aban nipa wonya wo akora beto no ma na wo ye aban dia tini ye ka kye ne se o me person pe bi no on kan kire ye na ye ne be sim konwa atrase emra kwa bi aso so na ye ne be fa so ye makore ni ensa nye ne ya ne mpre no ne mpre ensa eso eda if say nipa na ya wo side na be wiase no ye ma ne ma me sofa ebiem se na ono no wo sofa no enti no pe bi ne mu ma de ba ko so ne se enkon so odwane ye no okoka abrante no abrante utimo so no so nsa da mobra nka so pe bibia ye na samre ye ya wonyima wonya abosu me mu ya ne fimfim ma ye bugu mu wo wada wonya da wonyim besa abosu me se na ye na se nu jajampomba hello Good afternoon me pa cho aja Paul Mensan yi Ojoji Paul Mensan na me ne ka say why me uni anya uni e fra Paul Mensan me pa cho Bajane te say Oje wo ho te say Boko woni makola e fra no akosua Mami akosua yo wade wabakuma se na waba me office o se woni wawo wasan nyinsen foforo o se unya ready etu onko nyinsen ni tumu e na me ibusa sa adan de en why ade entia hello wakati no mo frɛ no na we ese e kire kura tumu na no de kansa Mr. Champo de kasa entina akoda no wodi kan ko na ye owo first one picture ma wo first picture ni to so hello Paul Bacho wani ya from me wo hini ni me ya adwuma Sompa TV eti ba akola no waba ha ode wo ba na ba ha wo ba ba e ma ni hye na chi o studio ha yi wo so usu onko yi nsa ni tungu adai de na asi Bacho me driving to the mommy Islamic film why wo drive me driving photo ni to so e me friend mai no be boy if you say jama grow ne ti ayedi wa fa obi be janka ba sha wo dem mommy Islamic film why yo also ofre am Mr. Champo de me mommy Islamic film Bacho akoda yi tamo ya nyinsen ba ko no wo wie no enu na esen ka o me na ni bre na ko pe adwuma bi yo na samre ya wonya 5 months dokunu eja ho adwuma no ne ade ya asebe okura so yen san hwe ye be de no watime ko bodokunu ni san me ya wo ni adwuma wasua so entine enya ade bi ya ono ankasa no wa waste time kakra ko start ye bibi no de support be me ya etu osufo no de still agbangbe ebe ye ye enu ne ade wo so children's home de still de agbangbe yo enti wo so wo pe
adwuma bi aya ye ne be ma ne trust ne ne ka wie na mo bi won so ya ye ne be bo na so ma me na ya settle no na just wakoye ne doko no ya woka no so wa won de be ye dia me da ma me da si na ewi ase yo ho case we areho nyame se yenka no kure e asem areho pa na ewi ase ye se hwema me e wo ho ye nte se wada wo hwa wade eye na sister yi ne maame ne papa enkwa wo ho bibia mebo mu ena wono mo ehwe omade a kamenyi ni se raba enti sei enka awia yi ko betum rikada ne ba hye na chi aba betena ha na children's home fuin so yesre wo mo dia sister yi kan ye de enka se no kure nanso so nsem ni bi wo ho ya na yetete a to de bi ya na awreho won wuni ni pe ya de a mani nhunu baabi asem ni kwa akosie se bia wo ka kire ne se mudi mfie se ya de mo ko ha no wono mo kwa akwaye den eno ne nam so ma bebre ma ya ni bebre bedwane ebia ne se sister yi trap kakraka wakwa wrenwe afidikasi ayi no a wakwa hye be ma bi dem a wadi kan ne na wo ba ko a ebidi so ba wo ka kire ne se konekoyi tugu no na oba ankasa no ade bia ni wa ya se oba wo kunu ana wo boy wo banyem no waka kire se konekoyi gu eba ne sa na akwa akosi wonkwa wusi wonkwa chese wankasa wo life na da san mu enti se okwa akoyi aguo akwa akonya nkwa se wunya nkwa ni nyina no akwa akogina wo so if you odin ba na de frɛ wo home. Hello. Hello, Mommy, good afternoon. Oh, we dey no me show we na me wo fie na me say ne sa dia nka me tuka ba na onioma me tuka na ba ho no na de we o mu bu afu no se wanya tam tam na kaka na akwa na som na o kan ye me kra akwa na o ka to se wa wa ya na O mu bu afu se o mu nkasa o si on kasa yo ya te ne on kasa dia ye de silent mean consent de akwala na sem na obeka ye nka se ye no kure ye kura ye se akwala na oboa ye pese ye hu se ampose no home ho eno pie ye ejo mu go su children home ho so mo kasa ebe no kure ayo ebe no kure because me say we di kan ni o makasa kura na o si ai masa suma me say me mla ho no na ehia wo dia wo fi kuma se bla ha pen o se penifoni se hia ya ye free kuma se emra o su children home ho yo ebe ni manager o se hwan in kasa yo ye ma ho eti akwala ne so te ha akwala ne te ya no o kana sem ye mfre no de wa akoso ene oba ne so nka edin bone wo mo de o si e wo mo ase wo mo de ni koho no mo koho ni bi be kan se ho na nye ejo ntimi nkoho na ne mo wo ni si abonten ene wa ko wie wo be ma bi dem a etika ye pese ebu so mo se so mo je nkola re titi o mo duru ba bi wie a e kwan ben o mo di o mo fa so wo ma na je o mo kwan mo o mo ko ana nkra na de o mo peti abonten ejo se wo nkasa wo mo ntere no mo nye ne ma mpempem twitwiri die se bro nya beba krofo abesoa ne ma mpempem e de abre wo mo to mo ntere o no mo nye ye be wie kurum di ama wo yo ye da se oba na children's home so na nka woji akwada won se bia ne se me ka se nyame ma abatan nyina nkwa na nka obia ntimi ntete ne ba na nka wontumi nkonkoduru so ankwa nkoba ne senti wohu sese ya wie ya so ya yehia ye hunu ne ya ka eniama ne bi wo ho a oman mu ye ya eya na enye ye mfa kokko abije mu fo social welfare kansem bi enye niama bi sese ni ne kasasa kra we situation e bende sese maami die yi won se wo dwane a wakwa akoto trap kakraka mu a be man so so wunim sa won pese obewo dodo a fine wo ba no krampo na enye family planning a enye pe condom bi na nka won so so hye ne fa protect sister ye sese wa hwa ma nyinsan aba nyinsan ne ba wie ya afedi abo no nko aso no nko aso so na wiase no nko epa ye wo eto de bi a ya na ewiase na wiase asetena ya ewiase asetena ya na be ma no won hwe na nsam wo ka kire aba ya ibra wanyinsan no
one person papa bi no me kan kire sister yi enkomo eda ho no nyame se yenka no kure sane yesi kɔ no afei ne ewura me kra mu ama me akra me hunu asɛm a menka se eno ane sen na me a abaya watimi anyina du pempensuo bi children som nipa nso so wanyini asabi yemfa ne ngu kwansem mfensuo ntaa ne ho anwenu o enu nti na nipa wo tete no a na nka wo ma nsanu nwuma bi apa future bi di ama no sese wati we sese na ni da soa ne nkran dokono na ni da soa ne nkran dokono abaya a wati so afi na okwa no nkran dokono na obenyini no na nka ono ani padua na yesen wono mo eja adwuma yi sambre ye ne omo nyina edi nkomo a sene omasi agigya no wamu mpom kra no entimi enyina brane so wan enti abasre so maso mu se obi awo ne wafiri mu ana akwada bi ato na sawra no mbeboa me ya hwa akwada na yesra omo nyama ne nkodru na omo pensa no nyuba mi fa mankora na kowie seidi a ene na esemu oya ma me da ase mo frɛ ne maye me so me da ase abusuafo me pacho makosu antena ha maye wuku no ne da so yi ayo ya be fano ya di ni free eye hospital ne bai esi ye nim ne maami nim ne papa ana ma je no me ni akra di nkobo se 8 years ana maami bi be fa no school ne nyese osufo na de ne ko ye o maami bi le be fa no e be fa ni free ho eti maami ne fa ne se ne ba ana wo tete no ana oduru P6 na maami no e free mu na se busuani bia ntimi enye no ene san de ne ko yi so eti maladi wudi sansam we eti sa suku kase ye yesu sanyina osu yate din eti maladi school ni ho ana school nta ho nsiai eye nkoda ye fom nko school eti akra wo ko school a ana wo wi SS school maladi ko ontimi ni prosi ko ontimi ni soja ade bi on ma etan ana Ghana soso na ye mo ntinye ma biase osu ani children's home ahodo no maladi se nkwa ni benyina adwuma wo ho ya di mo mu bi ye ni policy ka ho soja ka ho fire ka ho institutions we bi and ye di mo ye ye di mo wura mo ni abusua no ma be yo man no ajapade ene ma bi o ha tan o man na koye ye nim wa ye moa akora ho na okosi ni so no akodi process na soja ana one nam ana pomesa abrim ne kwoti e di ahia no o be bobo e o honum se ni nyina no o site no o bobo ho nyina no o site no ana wa be fa no pomesa eni onyi semanu yi. Hello. Paul, me si akoda ye friend maami akosua. Waba me ha e wo Sompa TV se woni wanyam. Wo ba hye na chi, ba akoshe ne yam. Wo se de hye ne yam onkoyi ntumu. Na wonya ready. Na ehu. Ghana ha ye mre tia sa ade no. Ye betimi ya chewo. Etidi enti na woni akoda ate na wonyam. Akoda eja nkaba ofiri enyanka fie. Na wanya na lofo de ntre na wanyam na so onkoyi ntumu adai. Ati mimi si ongoyi ntumu. Ai. Ajo shinu a me ka wa. Shini wa beka. Shini wa wo beka bra. Because obana me ne tiro obana bre enu nti obekwa aba obekwa na dwuma so obeye ne bibia onhu se yare bi mpo ewo ne ho obetime didi kama obetime adakama ogusu a obusti immune system no bo se na yare no nyame adom watimi ade ne ho medofo a wutie mi imbustable mixture de eya pomde mapo se moja ni ndia frusa ne yie sentini ni masisi se wakoma na bo periperi osa na eha wo oba menses na emayi eya general body pains ana ni nyina ye kanfo imbustable mixture na dia ma wo enemu yare bi tete wakohwehwe aduro ni bitonom na ebeboa wo enemre ma yare atiatese na yenuane a yedi asesa sebi mframa kora ya sei no yensuo nyina yede chemicals egumu no ade atwase nipa bi ama na adwe koso ne se obe boosti ni immune system ana obe peja asrafo na woni paduanim no na ho oden no watimi akon edi nyarewa nyina esu enkunim eno nti na police ni no de aduro no ode aben aboboa no se herbal shop licensed chemical shop pharmacy bia aduro ni bi wo mu eboa no so de da form aduro no so ne nom enye ya eno nti bomoden na ma wonsanka police ni na aduro imbustable mixture oya de nyina fato so ne beye yie numbers no eye 0246
208496 208496 and 0261 388 meda fo yede usi na kai hu se imbustable mixture de ya pomde mapa ena pomde mapa so ye imbustable mixture enam se police ni na ye nti ukoto bia betimi aka se police ni no adro no nyankopon kira opi my lady yeda se imbus memo bi mfa yesu na kwa e ma me dan wa chenchena kra wo ba kasie tena se monfra akra ne maye nipa na wo se wo frɛ no amena amaye no eti se wo no ba wo ba yin na se dan ye nsan ma obi nka ho ana se de Kevin we kai se wa frɛ nipa no na wo gina so e de adwuma no maame ne nche na maame no papa ne wo sen Jono sankra no mo we ba cho be wo be ni maame no fie ho sa ba cho Collins hello Eja Collins Morning no. Nti say dia wo ba ne ka no ye be ne dan Ano kwen me ba me ka no. No kwen minia penny na wesu me ba no onso na oye be penny. Odi kai ware. Nti
Mfisha mfasho de ma bam ama na ebenya bi nya ye ne yetiefo ne yarefo ache ya mama me kwanya ide ma mfa nche kese ma na free na free o ashtown ahuntahu mfa nche kese nso ma na suma nkwa hene bafo ane ahemfo aka na pram so hene na ene wadi akoten wa ya de obia ya de also no ma bese ya na ba kofo nkwa ntimi empeja because no den to obia mu ho hia o wa sante ha e kase bleach e kase ebo a asante nya ba kofo de ha e obia de ha atiefo ntie ni ye wa wuti fie kura wantimi amakura ya wo de ha because aname kan se wo ya asante ni to do mpa ebo man kase nra insuo start se pete awia no maami bi behwe nsuo agu na wonim se nsuo pete maami abasire wo ye se obehwe nsuo agu na me wona na firi ho tewia oton saben sane ade o tumankwa me chia ho na me wo na maami ni pia o ye nsuo na etoi nsuo to de awade da wasi o so ono ne gidie ne se nyame ihia so ye ne ya adwen sanity nti obi a wo fie bia na yawo asem aban enya asem obi betima gina waka se eye ba akofo de a nemo ye kan nyina kosi se rompuma si edu opemeso na ye abo ano nti obetra fidie so bia wonnam wo kasa yem wo hwe bia kasa ko na asante afa na ntam pafra ente sa ebe ye sempi makasa asante ye hwetim asante ka sem bia abo ano to obi ofiri baabi bo so obehwete asante mu asante ne enka anokwasem obi ofiri baabi e ba se asante aboa no ma no na oba behwete mu na asante ne enka ti sana ya maame ye bibia akwa yi ya ka bom asante tete no asante nyim se we eye se opem so ade wo chia ne se we mfiri asante intime pamano dabi enu ti na ya na de bia chef video se kase obi ya santini ne wo sifia ne obi be ha dan ya ye ntete no ye ha no ye nya ne basa je no wo penso na ono de asase de ma ono won pedi pa ye ntete mu anokwasem ti amanfo nsua ye be chef video su ampa ye wo Sompa TV ye ne program ya se mpedi pa ye be ka ne kra na a kire wo opa no afa tia na obi begina fidie su na han wo de me ko na ye de nye no me se wo ka odika ye nche nipa ye nkum nipa ba ye kanya nsasam kire nti asem abrichi abo wa santemam no ya ye betra ha ye beka ne kube mu ampa ene ye kokoto kwa hemfie ya ye bia fitinura besinde na yawo me de no ma sesa kakra nanso no ma sesa no insu oto e obempo bia yi ase a ebi ye nhira ebi nso ya na nipa bi nti ase because de mete ye ne de me hu ne de America na America yaw se du pote kasi tutu asante mama insu ntanto because of amane ne amamre wo asante asema na asante book e ya bible e wo kwan bi so because e dru mre bi no e se ba konfo e de kom e na nto e wo ti sa na asante te ti asante nya asemu a ye wo ba bi ani di so efa ti ana no na ya na ye be sra hemfo ni binom ya opem so kasa no nye die ntia ye nhwe ye mfa sebe pepepe ye nwira fita nkata ye ho na asante mfa ne tampa mfira ye kan tampa wa asante ye nwira ye kasa asante mfa ne tampa mfira ye nwira enwira ne ade a fita ne tuntum bibia na se efini nkeka obi ankam eno ne gina ho se den ohene asem mpraduasa wote so a wasempa ese wudie kire se wo ya asante wudi asante akonwa ese wo yire wudie ene na meka sa asem wo kire wo ohene a wote so na wamanye ne wamamre ohene bi ta konwa so na konwa gbo akwa wote obetra se ne konwa so afo kra no obetra kumase ne nkra na aburo kire kwa ongogu nsanda enso classify no so yo hene sa no ma no ene de yehu ni kwase yehu ni sa biem esese ye ko yanim nenso aya asante asemti neni na ebetuma gya fidie so aka yawo me de masem wo ba no eno e betra cheche nsem bebre
ewa sante ebra ye nana no fotabra ba ye no nsu a ya nom a ansa de wote oda we kura no ensa ye da so nom ko ye ngosie no to da so da ho de me pese me kama sante mai obi a wa sante ate ase ne se ade bi a wo ye bi a sese wo ye asante bi a ne yere ho ye asante asem ntwamu da asante amamle ntwamu da ye wie ekwa akire ye nti ameka se no ya obusebusa no ma bi ye kirekire mu nenne eye foforo ye wo nipa bi a ye ka nkrofo asante ye ka so obi nkrofo bi a enya asante kasa ewa asante nkrofo bi enya asante kasa bafo ya ye wo enipa bi a ya bo omo a sebe omo asante ahemfie fikesiem ya wo fi se wa she designer top wa shompo bo bapa bi uko hu no bantuma hene na TV ne so no ba fo no kumasi ne bantuma na no na mane ho yaw dem pesa me ka kosi nya se ne wo bi tie ni a ne ka mane ne amamre ho asem ebra ye na nada for media ne ye kasa tie ni ye pa wa wutie obi a she designer we akodu manhia hemfie okoto obi o he challenge wo mu no sa nkrofo no ana sa nipa no tie ni ye pa wo sa nipa no opem so wo mu na 7 mpre aduasam wo mu opem so ye opem so enu te na me ka kirew ye nwan bi atutu kwan ye nwan bi tikro mu a wo mu sika sem to mu du manhia obi onam obi a wo mu no tie ye wonwum to obi ya yaw asem wo ye si no na no na obusa na ntwuma ni ade wo kwa manhia ye wonwum bebre ho na wonti ase obebusa na nwum amuto yi asesere ne sai ni nyina wa asesere tetene na wo ohini bi obedi akonwa bia wa santema mu ano enye ono na di bia ka ho de wo ho no ene na ede wonam so eju opem so ne no ma bia wo ye bia no enye ono ne se eya de eda wo beto ye yaw woni bibi ye wo nipa bi wa himfia wo ofia na hu na wo mu no fikesiem ba na me ka kiro obi a wo ya santeni bia wudu manhia himfie obi a wo bia no fani de ma no because omo na sebe ye beka se omo asante ya sante na sante be ya sante a efikesiem na kosua mane ne amamre ya wo ye wonwum bi wo ho a opem so chase ya hermanim Jujue TV no opem so chase nda ye kopeja nwom ne ba ana se otu anamo se wo ko a otu anamo akoba bia ko shafa ana se bibia ye woni pa bia wo ba ya wo fi se wa mu no na nwum bia wo to de ahia no e so opem so gina anu kwasem e so gina no tie won so ba ya wo du manhia no wo fi se onye wo bia wona ka won hwehwu papa won hwehwete papa duwa mu no tie ma me ka sam chew e so hwedi e wa sante minim de ntia me ka sa ya onwum bebre ho enwum ahodo enwum a ye hwan a ede ho a ye de ma asante hene sa asante hene se sa nwum ne ba sante hene ntu ni nan ti se ogina ho ma nwum ni si ansa na otu ni nan sa ni pa na kopeja ba so ba wa mu no asante ntia sa okay ya obi ka kira santeman ye obi kira santeman enwum no matu bia kira ne okay en sa nwum matu bia kira ne okay ayen kombra sesi ya de ne sisa ke bibia bokọ de ya already ya de bo ade de nkwa ache na ye day 2 na am say day 2 na am so de shemu say ye na ase ano kwasem sanse ye nti atenka boni bia no na ye be na ya ka che wona etie nyina say nhia ne omo so motuma ko ma nhia fie Zimpimpi panyini to se ya bidin sambe kan o ma no nananu ma konfo ni awo nom ta ni awo nom ni ema keka ho nanso ni nyina mu no boni bia nsiye wona etwe won boha etwe ekan ensekan ewu mu wona sebeta frache omudi atu okohwe eye ejeso mahima okokohwe ni tuo se nam wie mu ani na ni nyina mo makora won ho se omoma ni niewu nkofo hawa na amane bi ama no eno ne yede ho asede mo se yenwie ebi yenkosi fiada ne memre daso
yɛbɛsrɛ no die kwan sɛ nkɔsi sɛ Europe nso ɔtumfoɔ sɛ ɛtu bɛkɔ kwasi ada asɔre akɔda ɔbɔ adeɛ ase sɛ watumi akora n'asante hema no na ɛhɔ ne yɛhu sɛ afei de abɔtɔyɛ mu aba yɛkɔ so ada mu a mɔde ka akɔ day 1 day 2 na se sɛ moakɔyɛ ama na yɛfɛ mu a moaka akyira mbɛba days aka no sɛdeɛ afoforɔ bi adi ɔmo da ni no woda no wokɔ a na nso aboa abɔ ho ban bi na asomdua atumi aba na ɛnyina atumi ako akɔyɛ anim ɛba ne saa ɛneɛ na aseda we yɛde bi ato hɔ de ama wo nso nea yɛka kyerɛ onipa biara ne sɛ yɛda mo ase sɛ moakɔ a bɔne bi ansi penkye bi ama mente me ho ase bi ama ɛno na asanteman ɛhwehwɛ ɛno na asanteman ɛpɛ ɛno na asanteman ɛgye tum ɛno na ɛma asante ɛyɛ asante yɛsɛ ɛdɔm ɛne sa nipa a wɔso ntakrakyɛ nti wohwɛ yɛ wura ne kyɛ no a colours ne dɔɔso ɛyɛ saa wɔn a ɛɛpa aka wɔn a ɛbɛka sɛ yɛanka wɔn a ɛbɛka sɛ nyame atua ne ka ɛna dɔɔso ndi na ama nna mmienu wei yɛnhunu bi na yɛtena ha ada mase kempem pii dwumadeɛ bi sɛ ɛkɔ so a kamgyedi yɛ sɛ fie ada na ɛtwa toɔ no na nka yɛde ase daba but me wura mu yie na mete yɛ wase sɛ akɔmfo di ka akɔɛ ɔma kɔyɛ ɔma fam deɛ ɛde nhyira ne nkɔso aba ɛdɛ ɛtɔ so mmienu nso nie ne sɛ asɔfoɔ nom so bɛkɔ ne sɛ president foɔ so bɛsesa so ɛne ex president to sɛ vice foɔ ne former president foɔ nyinaa bɛbɛba nti eduro bi ada so a yɛbɛhwehwɛ sɛ asomdue no bɛba afei kuroma killers nyinaa nso yɛda mo ase ɛyɛ no makɔ ama na yɛfɛ awie dɛ mo amfa nkɔ hɔ amakɔta yɛ wura ti sɛ basabasa yɛ bi ama nti killer bi a wo kuroma ato wɔ fa nkan a ɛyɛ aseda ne yɛde ma mo sɛ mo nyinaa matuma akɔbɔ yɛ wura akyi dɔm fon koraa yɛra yɛbɛbɔ yɛ din monim kuro no yɛfiri mu no nti montoto sɛ obiaa mfa ne nsa nka obi obi nkɔfo obi kaki obi nkɔpae obi milo monhwɛ ne nyinaa nka ho ɛne ɛhɔ de obi so kɔyɛ saa ne yɛsɔ ne mu wone akorɔ deɛ na ɛsɛ wɔno ala wɔno ara mo nso a motim de yɛne deɛ tena afie a mohwɛ tv ɛhwɛ update ne nneɛma ɛkɔ no nyame nhyira mo asante so anwom bi sɛnea na kwaku ka bie no ɛnɛ no ɔmɔto baako bi ɔsɛ hɔhoɔ yerɛ a yɛmusa hɔhoɔ yerɛ a yɛmpɛ no hɔhoɔ yerɛ a yɛmusa na ɔmaka ntwoma ɛna ɔmɔto nnwom no saa nti mensie kɔsie na ahemɛn woyɛ dɛn woyɛ hɔhoɔ no antoto nneɛma yi a ɛbɛwie no yɛ sɛ obi ayerɛ a yɛmusa wone obi agɔbusa no na ɛnam sɛ wiase adane kakra nti ne nnɛ megye di yie sɛ naanom ama ɔmo kwan ama ɔmode to nnwom ama wate bie na nka nyɛ saa yɛne firi adeɛ bɛsiisei ɛden sɛ wɔbɛte saa nsɛm no yɛbɛte an sɛ obi kɔ yɛate obi kɔ ha mu ɛno ano no aso sɛ yɛ maame asomasi baa na maame nyanta ba no wonya bare nnɛ ɔmode ɔdɔ abɔ dom ama ne ɔmo yɛ nyinaa boa ama sɛbita frakyɛ yɛhunu yɛaka yɛate nti woyɛ hɔho a na ɛda yɛwada no ɛne nnɛ ɛkɔ nyinaa no watoto wakwan yie sɛ bɛyɛ a ne die kwan so nkɔtɔ afena no mesrɛ wo wowɔ akyire so mpaduru akyire ebia na yɛwada bɛduku abakuma sɛ mmɔntene biara so a ɛsɛ bɛyɛ ne munyama ma wɔ no mpakyɛ medura anadwo ne mesi sɛ still a mɛkɔ fie mpakyɛ yɛwada da ne deɛ sɛ ɔbɛyɛ mpo ada adeɛ kye friday a waba ne nyinaa bɛboa ama aseda yi a yɛrekan ebi akɔ de ama wo sɛ woyɛ asitie na aboa ma nnɛ wo nso so no wante mmɔne bia nti no asanteman deɛ yɛwɔ bi ka yɛwɔ bi kyerɛ yɛamammerɛ fɛ yɛamane yɛ fɛ na akɔ no nso nti aseda ne wo sɛ wo so sɛ adadeɛ aseda ne wo sɛ wotwa ntoma aseda ne wo sɛ wo sɛ radio station tv station ɛnɛ nka meyɛayɛ sɛ Ghana nyina da tv station radio station biaa ɛde wɔdɔ abɔdɔ mu a mekasa siesie no wɔn nyinaa ɛbɔ dahuro fa asante man yɛwura ɛyɛ ne nan hema a wɔnya ne baabi korɔ ɛyɛ asante nyinaa yɛ hema nti mo so yɛ dam ase ɛnim baabi a wowɔ ebi a adomfoɔ ɛde ama Sompa TV yɛte yɛde ama ɛne TV sa Tela1 yɛ platform biara ɛka yɛwura na yɛ ho nsɛm TV ahodoɔ ne radio stations ahodoɔ nyinaa yɛwura menyini sɛ ɔkɔ obi awɔ wanwan sɛ mo nka bi ma me yɛ nyinaa hu sɛ asantemam ne yɛwɔ nti yɛyɛ ne yɛfɛ ne ayɛ ne akɔnɔ mo nyinaa nso twɛdi abɔ Nyankopɔn wɔnhyira mo na nananom ntaa mo akyi nneɛma ɛnkɔtɔɔte mfama mo mo a motumi kora mo ma ankɔ nante mmɔntene so ama ɛno so ankɔfa asɛm ama ɛnya ba sei a ɔsɛ ɔhu sɛ obi pɛ nnipa de ayɛ rituals ɛnya ba sei a ɔsɛ ɔhu sɛ asɔfoɔ bi pɛ bi ayɛ rituals akɔmfoɔ bi pɛ bi ayɛ rituals sikadurofoɔ bi pɛ bi nti yɛnim ne sɛ amammerɛ tam duru na ɔhempɔn anaasɛ ɔhema titiri bi sei da fam no
obi anim sebe yɛde bibi besie sɛdeɛ tetene ne yɛtete no deɛ basa saafo nso tumi bowura town nim na ɔmasoma mo matwufoɔ sɔfo a wɔpɛ nipa ayɛ nadeɛ ɔde ne deɛ abɛnum benya kɔmfo wɔpɛ nipa ayɛ nadeɛ na nso de ne deɛ abɛnum ɛsɛ nti ɛne yɛda mu nyinaa ma sesɛ mo so makora mo ma yie ma mo ma mpia ma saafo yi amɛfa bodina keka bi amɛka yewura ɔpɛnso otumfo sɛ etuni asanteman enti nyame nhyira mo sɛdeɛ yɛka na enim sɛ nana edidi so nyinaa so day in day out bia no yɛdi wɔn yɛde bɛba na yɛtumi ako akɔ yɛde bia. Okay, ɛno ti yɛbɛda ɔmanfoɔ ase sɛ ɔmahwe ahwɛ yie ɛwɔ n'ahema dɔte yie aseɛ na yɛbɛkɔ aba obi sɛ deɛ ne dɔte yie na ɛyie koraa so mfasoɔ ɛne sɛi ɛno ne nkɔmɔ a yɛkɔ aba na yɛaba bɛtwetwe na ansa na yɛbɛkɔ aba na atiefoɔ aba mu na yɛnsɛm tuo ni Kwame Wuredu wɔn ɛkɔbɔ aporo no na de okohu ye no wɔbɛsi bi de akyerɛ ɔmanfoɔ no ɔrɔfo yɛnkɔ ti nananom anwom emrazizia. Okay, asante ewo bika asante ewo ebi echire bafo no bantuma hene na sabere wokro no asante amamere no akono obi beka se kwaku mfaso be ne yenya firi ayiyo so yo ayiyo ye ka ne shade a obi a tumanya yiye pen o ni fie nipa na bra bo obebo ye eno mapa o ye ene ye de ne kaidum anti ye yi obi a beka se asante ya de ka manfa nchama jifo na nkomo na ededo nti we no de adu nti ya na edru mebi aya na ye kono ro atiefo mfa nchebe se ka se die na asante ana se yiyo ye nyamfa shofri bo ya otete no na ye yi a na ye mokaw ti asam ne wo tete no ye yi obi wu na ye siri pe e de ye na yi a enye kabo na mom ye gisaman tum asante gisaman tum otie ne ye obi a wotie bia na wo ye sofo so ye hwan asante gisaman tum ya na de wo mu ne ses obi wu a ye ne nkai dum se nipa somasi o won kai ye wo ye bi
enti ye de ye som no ye de akosie no for said the be ya ne saman erenwo ana nchima erenwo ne ye de akai no ye nkai dum minim say ye nua no so be ba so ya na program wam enti yaw ene ye ka yie yo a obia na sabi wo ni fie a ye ye yie wo ni fie bia no ene wo ko na busa na wo history ma obia o nana kwasi ewu ye no ene nkonwa ikura ye to ye o nana kwasi wuo no a eden kagbo mu bai asante ye ba ene ka efie nsam ya teni ye obia no so se wo de na ni je ye ho ewu ndi beba nye obi abusuapani bi na di wuo ba ye anya ohini bi na di wuo ba ye na mom empadifo chance hu se ye ba ena obi o ama no ne obi o ba bia aba na ye den so asam so e wo fie nti ye ba emfasodo no eye bebre samre me no ka se yawo ebi a ofie kura na ya ka bi wa wunim ebi a me no tie me fie ya ka bi wa minim nemo ye ba wie enu nti na yedi na wotweda ne ahye yie no ye wie se da sei ye buka nya ka ne nko a o kwaku so hwe tv no so a santehene we amamre kase o amane no no se o hwe time a okohwe na akura o ya amane na akwadu ya dom se okohwe no no na no odin ma no pa ya wa amane ne wa amamre anokwasem asantintie sa asem wo ya wa amane ne wa amamre Kevin yes anyi yes ai santehene no no obetoi opemso obetoi sa asem wo nti se wo beto sa asem wo wo kwati enye yie nti ya ye nhwe wo yie obi wo ho a ye de ni si akonwa so a opemso de ni si so a anase ni krom se be kwan ye fa so de ni si akonwa so be ne wadane no wo se me de me ye boga me de me wo sika nti me mfa mane kwan so da bi opemso de bi obeye bi obetoi ene onam so nti ubari opemso se wo cheche asa edu me bi e wade bi wa se sabe tuduru anase hye no de nsa hoso se ya wa hu sai na wo de nsa hoso saa e kire se wo opemso yento na du no aka se ye boso nti de make acho no obi a utifie bia no opemso yento na du ye nkasa ye tan no ye nkasa opemso me de ni ko ba bi dabi insuo ni abosom nyina no onekuta omosom no tuntum fa na chinya hwe enti de ye hu ya wo sei enye ne ho na tano tiatam ni ye obi tifi obakase no obi a ohima wuo na wakonya dabi aya mane ne amamre ena wo ye sa da te enti nya ne ho na tano wanya etia asantemra enti we ya mane ne doso ne ne nyina ne obetima twaba tv so de ye hu aya mane ne amamre uko ukuro mu a de besie no obi wusa na ohini bi wa na obrimpon bi wu a migidi ye se wa wutie me no ukuro mu amane ne amamre no ewo ho ohini ne be ye enyo na de ba ye eda ho nti ya ye hwe ye ewo no ma bi ho nti ya ye yo eye mfasode e de ma asanteman okay afasode no ene sen na me ka kire no ye wie memenda na ni ho kwasiada ye bo asoso ne de ye yo aba ye wie a ye sejuada na busuapani ahye me se no nkono ye nyina ye nhia enya busuapani nhye e na ode hye obi na mmom efie ntoto ye eti wo ye na nada wo ye amane ye efie ntoto ye bi a ewo ho asante ntoto ye ewo ho de du samle se ya na to ani bre to behwe na ye buka no obi a wotie me bia be hu ni fie asante mamu de se na tie bia no eye bia si obi fie pento onim wo behwe na obi apagya nsam wasam ka o nipa somasi minua no nanso na me nkasa abusuapa ni nim efie wa ampanifo nim because I manfra ebi free baby na bai akosho house woni obi nkasa ne ya frɛ akosho apomasa begina animu ha unwa so ne nkasa na de anya ne ya hwɛ na busuapani papa maka because busuapani bi wo a okoji sika no akoja one side ti na make busuapani papa
na che say yi yo no de nkabo ayi yo na de nkabo mu aba ni ya busa wunua sha one ne nkasa uchire mu shay ni ya chirechirem ye buka wie e ka na ye bu awie no ya ene na bibia ye bibio first obi wu abusua mu a kenye ma na kopa besia tie ni ye pa ene no ma dane enye ma na kopa besia because maami wu na papa wu a enye wo dia wo ye ba na wukọ abusua pani ho na na kwetena se na ofa ye ne dai ene no ma sesa ente no ba abusua pani bi ho a woni binti emane mu no na nso na me kasa se mo ma obi bia te ase se ampa wo sika o maame wona wo hwe wo nya sika but o maame awu papa wu enti wukọ abusua pani no ne kwetena se papa abusua pani wandaro ma ye ne dai wo so sa na tie dia ye pese ye yese ne momo so de ne sei papa me wona mfofo me bobra ne nti me pese ka me papa ye me de to anum na nka me ye ne sei wadaroma na busuan pani atiase ne de pepepe yo aba ene de ne ehu obekwa busuan pepe no waka cho se me de me ni bio te de mo amufi se mo beye no monye anya sante amane wo ye busuan pani wo fie na oni sika amane ni wo fie dada makra ni hu ubetime na wo ba na kwhye baabi da me yabusuan pani me nkuta me nkura na wo pese de madwe nkyire ne yi wo si yo mate papa me nso me hye woni munyam eye sei enti ye budin a na ya ka abusuan pani de corporate besia na so abusuan pani ni mo we sa na yi etie enti wo di si se ti de me di si se ayi yo edinkabo mu ba okay ayi yo edi sebe amane yo sebe mpreduasa amane ne amamre woni mu a uhu okay santi na santi ye ye nyese ye paye nyese ye do ye nyese ye do funu na mmom so obi wu a obi hu atwa ne ehwe ne de ame ye kuro okay the nation sanka mfaso de be ne nya free yi yo so santi hene na that TV no so no na de otumi se na ni abre ye maso ana se nso o bisa se me na me ko ya nka me dey nti du se ya wo ben wo no de ya wo te ya wo pa ye wura betena akonyam no ahwe ni pa atwa ne ho ahia nyina na obisa ne ho kwan question se kenne me na nke ya get say nti omo de ba so omo question ke se busa pa na mo ni bra ba na mo ma wre ho adoso tama mbre bi duru abrabom na ogina pen bi na obi oben wu a ho na ahwe ni pa ba wo se de yesi jam na no wote se wa na okasa se wa wo di nkomo se wa na titirifo do ne se wa ena na omu nyina be jam ne se na obusa ho question se ntinka me na medemu a ka de fefe we nyina ekoso abramani hu bi afi na owu abeye ya afi na ofrase adwini wowo ho afi na obusa se ntisa akwa wonye bribe ti akwa yi oba se ya no de mbeko wo so to wa aduna ya okese ne ni pe kan nwura wutirim minim se ne sa ne ma we nyina bia go turu wo yewura opemso tumfo se tu enyame kese na adwenem ene nani so ohunu mfoni ne bi ne bi nso akoso wona adwene wonde wasaye ni nua baawo wono kra ne san tete ni mere bi atwa mu kakra na woto nani se wona da hoyi ni nua ya na me kofie kwachia no oba bere wa ne te sen asante mahema mahema ma me ne te sen yede na dua ne ko yede ne sika ko ene wona da ho ami gya ne kwan na tina hemfo ne be gya me kwan eduru be de se ya na ahohemfo atrankonwafo nyina so musua bibi firim so one day will be abekosa na abeko ne di be ne ye borechi ya ye hwa ade bi so dan santin ma wuye wonti anoma so obo ma me di mbone bo hima bi ewu ba bi ohini bi ewu ba bi obi san ho nyame na tua ne ka ba bone ni dodo woko awoko but ma hwa frisi ya wo besi sam na santin ma bi antofom emi yenya akora tamfo baifo mamwata bonsam bi mpo se obese ni dimpo ato de bo obese di no obi bika e kira asante ahemafo se de omusi jo na omobre won ho ase na ahema ne nkwa so na yasre se ompetena be pa bi ntu ne na no modache ye ba aja wadi kan no ame nsupa bi anu no ame bibia di na fe obusa ye kwa so ya wa yi yo de one edinka bomu ba two ame ehunu gira pan abusuani bia agina 3 ema abusuanfo a ayera ye nima no nyina no ye behunu ano okay 4 eboa ma ye nwale ye ho because obi fira busua bi mo tukun agotena akra
okọ ho no akọ wo ne manyina ne wo fa nim ne ba bia na onim si ase kwamena ntebe awotre ba se ntebe ba yi we di akoso ya apia se we onim bia se yie ba eboa ma we num nyina ba tu be he no bozo be o mani nie we di wa ya kama pa ne we di minim no eboa ma abusuafo hunu won ho na fe enka bomu kese abayentam eboa me hu obi a bo obran ba bia na tifia koduro ba bia na ho oden koso ne awakoduru wo na kontuo ma wo na ne tebia bi ma wo ya wa yie bi aba ma obi fira kontuo mbeduru yese ma nko biem ne ntuantima fon ayese na ahye wo na wuwo de na aba eboa yi nkofo bi su fira manem obi timi ne maba ya hete bi omuwo no obehia no ofa bi ofira brochira ba wose anti ma me yi manko aye tan se na munyina ma me atwi ye ne anti obi amoa obi emeko ene ya ne oko school nko no oko sun aduma nko me am send this ka ba na mafa ho ka edi eboa be yi nkofo bi su firi ohaw ene amane mu hia ene komo a sebita frache omotimu mu ebiem eboa me ye solve abusua haw bi a da ho ache emfie bi a ye ntimi nko ho because ebeda ho no ni woni na nya ne wa abrochiri onso te Ghana sa asem no ho nkwantu ontwa ticket te ye nya ba no mu nyina beduru a den ne ye gina so ne ahwe na sa o haw na de da ye ni so no ye yi afiri ho eboa ma ne obi a deserve wa abusuam ne nsaka ebia na nkonwa na ato nipa bi o se fatasi ye de ni die ebia na afuo bi da baabi ezese ye de obi a chefa ma no nanso ye ntimi mehie ntimi nkan eno so timi boa ma obi a de ye kakra o deserve wo mu no nsetimi ka no akọ nanim ya na mfaso kese pa ne se eboa me esiesie fie okay efie bi wo ha otumi se da na ho nye o da na ho nya kura ndi se wo fa ba ko anom anwu amamo a ofie o penti de o fie bi e french penti ndo fa ba ko dum wuza no a na ne obi esende ba na ne mo ahwe na motima toto eno so sa aboa ma nkure wo fie onya bibi di ankura bi wa ye wo mo no afinu ya onum koku ofira busua no mu bi ba busua na yeye pa afinu ya onum koku ba da ye ni dura ensane ade ni timi bu mankura nya koku bi di hira o mokra nkra do kuna nchinam ka ho bi timi ba fie e mankura ni nya bibi didi kama timi so no ma mete no sa nuane no onya bi ni ba da ye ni ba eboa mo mo so nya bi nkakra di na fe o motimi ku e de ko o mo nim di yawo aye de e de mfaso de bebre e na ba fie aye de nkabo mu bebre e na ba fie aye de nkoso bebre e na ba fie aye so de ntokwa ba aye tim kwaze saso wo de ye kwa ante akua yi no obie na no na obeteme nka no se wona kwa moko no asem betimi asipa ya wo na ne mfaso kase pa edi mu no se aye me e kaye na nanom a edi kan kro obi wa ba beteze ye se frɛ na na bi wurako no wote sei no ofiri ne na na wurako ne bakora wonim no ne na wurako no kura wi ni odi wa de wonim die behie de na chia ne a chense wonim papa yi because mi na so se abusuafo no bio ni a chense ona na wurako na no so abusua we ba ye no na ba kan pa no we na wo Germany no enti eboa e ma ye hunu ona edi kan kɔ we ba na wu ya na no ye kosie no ye kyerɛkyerɛ e ma hunu ba bia wunu ya bi ada bia ona na bi ada na amada achi bi mpo so pese on fan nsam fom na nkɔ amusie nkɔ bɔ na nanom mpa ya ukwa hunu gina pen wo se wo gina na watimi abɔ mpa ya ma omo so asom na omata wo chi amane ma akotote de ama ya wa yiye nso so boa ma agudie piefie aha fie bi wa agudie wo ho manso nti omo ntimi ntui nti se eba se yiye ni basa ya chi omo tena se ne omo kasa mo mu hunu ade wo se nyina nya ade nkoro na ye ntimi mfa ne nkonko nti yiye de ene ma de ba ya bebre okay ene eye day 2 eda etoso mienu na akona du yadom otoso miensa santehema ne dot yie ehon komo na ye die na yese die bay faso die bay na ayi enso etumi edeba ejuru ba bia de kobolofo so ba fie o ayiyo etimi de kobolofo eba fie pa enya senketo kwaku na so obibika ya na menwa kwaku kai unim o ka se mi na mede ye ka nyina ye ka papa nko a o ka se be yesu de ntokwaba na ntokwa nso ba eno so ka ni pa bra bom aba ho no bi che ni tumi ho no bi kan sam ba ya o ma men ka se mbi se na obi awale ni nwa wonim aye na ba mi hu se nipa so me se fie ya wo komi aye wo nwa no enne ma men ka se bi nye no ma bia na timi pie asante asasa asante chia first unim se na nton hia
nanke awade ne yenka mbom enne wo koka o yemfa ne saa ne de enno ne ye problem ye nyina ye te nyina ye di fo ye di hu fo efie bi obekọ wo ye duanani eso ye duanani tete no ye ma wo kwan because of bibinti anokwasem ye ma wo kwan anokwasem but enei ede ne ehu yeso we ye duanani nti we de obi afie dabi the way the duanani yes aduanani bi firi scientific so ba ku firi nenti omu wari enye yi nanso ne dia so oh ne dia o de yaw tete obi kana tete obi kire na ye ka no ansem wom asante enwa boa asante idwa boa onfa na chi ntu eja so obutu no enti asante asem no se wo asante ni na se ye kasa pa de a ene na no machia sa no ma ne nko enti ne wo behwe hu a ene obi kwaware a santo no ko peja pa na obi to ene de fato baabi dabi nanso aba ne sa ne ye ka no okay abanosa enunti no yanko na ye ne ahwefo ne atiefo enko twetwe nkomo kakra mfa so de bai na ayiyo eso etumi de ba se wo hwe na hema dot ye a abrochirefo aba Africa countries bebre aba beja krobia sante kotoko hene na yemusa se komo kra no komama ne enesei nanso so no esanse ebeye nkabomu ama krobia sante koto hene ene asantema nyina no enuti ene omde odo abebo odomu enuti yemusa se obi fra chichiri se kodevoa no se wo ba sante hema yedia na eyodoma ene wo edema santeman ene krobia sante kotoko hene kama pa 05513131 0551 0548 0548 yani ahwefo ne atiefo so enko twetwe nkomo na yentie wo mo so fa so de bai na ayiyo enso etumi edeba hello Timoto yeah so Pizarro ne me do kickers Pizarro mate won Canada yenko yanim ko information na kwanya so achia ashira asantemela o 248 second na onkwaso esere kedi amponya nkop so wori shaw sanse nimdia odi kuman na wodi tiento tiano na abibia no apone kakama no na no bien shiri abo ebra na ofoso ayi someone wodi atu empenyu fo abo bebriso se edi akopso ba fie se edi nka muba ensama hinta bi epie no ofoso ayi yo esan di yo nso ba sanse duru baabi abi aye na bia o America baabi aye ni mu no ayi sifia baba na we no beduru nso wo hu magu na ho na wa sabi predator wori ta fomo a o timi fawo se me na no fa ti ko dia me boa o mu e tanso a na gusuan mu nso magu na wo na se mo fre wo mu no o mu suso anyo mu tefa to bo so ayi nkura bata de e doso ya ka se ka ade sama ade asa so Pizarro ngika okay hello baby afre udi ni kasa fro bo ase ndi na po bi asumani pani pa yenti o pacho papa yin o kasa asisi awo kan wale se mo se Anthony Ntonshia so wale no so no pero na ai maso kakra okay media minimum say abusia ni abusia na enware na todi say eyo papa sunsuma kata wachi enti nka ntone de ko papa na abusia su moja ya maami moja asero akofisi mi kakra no okay hello Ojo. Yeah. Ramani Ajuma dase. Me giani don ken commercial official taxi driver about. Udna runabout no so pe. Runabout no so pe. Brikofo anoche ne statue no esi ho. Statue le siwa pampe. Pajani tia hwewiem. Apeka ni kile ahwewiem. Bodua ni kura no.
Na asantema tumi kese pa sikadwa no waso firi suru ekura no. Asantema tumi sikadwa no so waso suru ekura no dende. Santema tiase. Ai na wo firi ejeni kan konsuma santema. Piao. Ade na me kwanya isire enyinche enya wode ma santema ura atonso osetutu abedi. Na me ma santema nyina ya. Iti ma me da fom. Na ja akokra na nsumi akwanya ko na certificate e ko hwe amamla ni amani a e ko so na bo yo ni se ya e ma ta dmo sani fana e kana aga adide ka se ba kire mu nti e na mi we na de fi mi so tu ti me kan ye hu tampa o patase odi ade no wani na kwalabo wa kwantiom ayiye ba ana fani le kime tena se ka kan se eyi ya wa ba kutimi di ade nti no se na ma ka musia no eti kambra suna ko ba se du be se ko nyano so a se na ba tu ana afa etutu ana mo siye kwabo go ri je to ti di ade bana no zo ba ye ni be ko ti ka kan o ya de se kan ya de se pro ya ba sure ye ba sia obia ko mo men penifo sia ma me nya manie me da se no okay hello baby afrefre udin ma job ka se tikro o ka se free tikro yenti o da ton to na e ka da class na mi yo bia na mi ko yekro mi me wu na me ba yekro eyi ana mi si amai du okwem no ma mele tia ba na papa ni so be wale ni ana mi se de mi papa su kromo mi ju so jo mi akwa tia me papa nsa chirwe se na papa ni bi sa papa ni se na mbe de usia na ye no so me wa hotel unu se unu e de nani me de nani wale e de nani wo kromo ya ke ya mpa eyi ke ni pa ebe ebo ke ne ye na mpa sia papa na ngam ko sia mbe bia nja ye se de ye nyino nketwi ye be ye no wadia nja ba ga se bia no fa no ni ki che gan ye egu ye so ke ye de kenipa ebo me ni tangu ento a o ye de obo ma bye no okay hello last caller hello bojo bema baby afrefre udi yes am kasefre agu o kasefre abuna ko afi na yenti o Abuja ni kaza sungi nkamu nyina na ugojo nkomo amudi ni biso na tana edipa bikase obia nya obia eye bafia ena hu se obi so yobi kurai ene ye hu se yobi esa osha mamre ni amani ya he koso ene hu bi ache ye hu bi da na ni nyina da die no e kire se obi yobi ti abrabo yu asati so abrabo awbebo no eno so kire waji a e se ye de mawo eti wo ti pedi na wo ma me ti so se me die me na me ame na hwan a du se ndi e do se obi so e yobi bo so nyame nka mo ho fa na o mo mo ba nyame isa mo fa no okay hello last caller yeah so be bodai jo kwajo yanko yanim
Yan for friend na emphasia yan kon homa so yan so tro ni Kwame Wuredu na ebo apro no nyina ewo kotokofie yan sam tro ni Kwame Wuredu ono na ebo apro bo no nyina ewo kotokofie enya asam keto akra enti no yan fa be 1 2 3 course bi enka ho na yan fa emfre Kwame Wuredu Kwame Wuredu na sabrin ayi ukomanhia ode nani atofom pa na de befura to bia wa mamre ne amane kwanso no enwumre ne ne na twetwe nkomo ade afa ho hello wa huri hello baby afrefre udin odi for Isaiah Ayetio. Okay. Hello, Kwame Wuredu ni. Hello, Kwame. Kwame ko. Hello, Kwame. Hello. Yako bonko mo mensie o. Hello, Kwame, what you make? Yenhwe na yene yensam twoni Kwame Wuredu yene no kobo enkomo kakra ewo menhia sante fikaziem Kwame Wuredu timenka metunka fo Kwame bibia bokọ de ofo Nyankopon adome ho ye pa enra da ya twetwe nkomo eku a enra na sefata a nananom ehyehye se enra da no ewo ba no enra oda na di na yemusa se na die na esi ho na die na mamra ni amane kwanso na enwanwa na efe na empokura ene ekuo bai na omso eba ya wode odo ebebo odwomu ema ye kokura ye nana ehema echi ofo mamenna wase ene de sedia mapempensu bia no asante amamre efe enika na edihwe esu editie sedia yina yehu ni na yedi hu adase efiri nura edi be yina no dia ekoso ya no efe enika esanse ewom se ye nana eda fom de na nso so enwema ahodo a ekoso ekire sedia asante amamre esitie na enura no ubeka ya yebo yedi twudwa se wana wohwe ya amamre ho ensem so ne kire Ghana Bar Association and the judicial won so a ye court ahodo mu omuye adwuma ewo ho na omo beba na fi security agencies so wana wohwe ya bambo ho nsem so ewo Ghana tituru asante mantemu hanmo ebinumu te say immigration for and Ghana Armed Forces if Ghana Police Services Fire Services Prison Services customs na if omo keka ho nyina kue nyina no ene omo nyina to santene so hwe mfani na omo nyina to santene pepe kama edin sabatu yewura nsem ema no shedin ema no yakọ na anu akire no ohwe nipadom so a omo di akire ba ya that is ni nyina no ade a nika afi ebinom nso ete se wona wo mo ye ankrankra mining me small scale mining ene omo so de odobobo odom ebechia yewura nsem ma no shedin ni nyina no na agya nyuma kakra atete akire yewura so emfa nkenya no na hoho nso so onhwe na onfa eni wo mo hu akwani abadie ni nyina ekoso enu akire no nso hwe se de ampanifu omo nso ba ye beka ho na enu amamre nso a na ekoso ofuade ba ko a ye hyede nso kakra wo yewura afade ya no de ba bedwom no ya na enika na ya dandane nso so enu akuntunkuri ene wo faaye kuntunkuri na nkekan wo bia ni me kire so hyede ana painter bubia bia enyim na nade ne de na eye kuntunkuri no a nanso enwema kakra bi ene na mitimu se na enibre no wo soro isan se ene sidie ana na bubo kuntunkuri enumu afi wo hwe chere so a hye no so a eye sara nso so ene na etia eno so ebi aya ho esi ekire ama eno so na ho enura de no de na eye enhan anase ibekasa anhan ene na ehye ne chere ho na edi kwantonkron ewo ni tire ho na wo hwe sabi na nimu nso so a hu se na kwato abese no ankasa
hwɛ n'anim a na te sɛ yɛwura na ani berɛ aba ɛnɛ deɛ sɛ de medi ka sɛ kuntunkuri no na sɛbɛ ahodoɔ ɛne na ɛbɛwɛsideɛ ɛne na ɛbobɔ mu a na kwame na akyerɛ kwame sedeɛ no ubusa nananom sɛ no ase akyerɛ sɛ sanse ɛno ada no deɛ na sedeɛ bi ambom na ne kuntunkuri nko a na ɛna deɛ na si ya kuntunkuri na kɛde yɛ yie kasa dɔtiye wa santimem na sedeɛ nso kɔbobɔ mu busa nananom ovo me bɔ mmɔden awura mu sɛ nkɛmɛnya nananom bi a wɔn ɛhwɛ ne ntumi fira mu ansa na wɔde aba abɔntene na ɛna wɔn tua sɛ na nsuo no sɛdeɛ ayɛ ne ntin ama yɛnyam ba yɛwura mu ɛwɔ n'ahema fie hɔ na hɔ ɛna mekɔhyia na tipi him no ɛne wɔn di nkɔmmɔ na in fact nananom ɛkyerɛ sɛ sabio ɛwuo bi na awie bi ɛnyɛ wɔn na hwɛ ne ntumi fira so nti na ɛno deɛ na ayɛ biribi kakra ɛde ama me sɛ obɛtumi akyerɛ nti na ɔbɔ kwantene kyerɛ sɛ nka mempɛ wɔn a wɔhwɛ ntoma fira no so nti ofo ɛno deɛ sɛdeɛ mɛdi kankan yɛntumi ɛnyɛ n'ase kyerɛ yie ɛnwie nanso so yɛnya ahemfie kɔ ɛne manhyia kɔ deɛ menim sɛ nyankopɔn yɛ adom kyena yɛbɛwuram sɛdeɛ ɛnɛ nneɛma ahodoɔ bi abɛkeka ho a yɛde tu dwama atiefoɔ nso so a wɔn ntumi ankɔ bi no ɛtie no saa ara nso na nyame yɛ adom a ɛkyena yɛbɛhwɛ sɛdeɛ onofoɔ deɛ adeɛ baako nso so a yɛwura ɛnam wɔn sɛ nsuo no ɛnɛ ɛsan te gu deɛ nanso yɛwura etumi tena ase ama ne dɔnhwere miniti bɛyɛ duo no ansa na na nsuo no utumi sɛ nya adeɛ na ɛtwa pɛn saa brɛ prɛko pɛ ɛne nti no ɛma ɔma ne mu so na adeɛ baako ɔyɛ ne hɔ sɛ ɔma ne mu so na dodoɔ na koraa ne mu sɛ yɛwura ama ne mu so deɛ nka wɔkɔ prɛko pɛ nanso ne na brɛ mpo a ɛtwa ne ho ahyia nyinaa ɛte hɔ nti yɛwura to no bo ase edi ne dɔm anim ekyiekyia abrempɔn no nyinaa so ɔmo ne adwuma san sɛ ɔmo tumi aba abɛka ne ho ɛma deɛ wɔyɛ nyinaa no gugu so a wɔyɛ n'ani sɔ nti ogyina nsuo no nyinaa mu yɛwura edi n'abrempɔn no anim ekyiekyia wɔn akɔpem sɛ owie wɔn nyinaa nkyia no na adeɛ baako so etwa ato koraa yɛ bra wɔbɛdu na fi bɔbɔ no a wɔbɛwura fie no mu no ofo ɛhɔ ɛna na wotumi sɛ ne yɛwura n'ani abere na ne tuo no ekuta ne nsam na sabi wɔde ka yirim ɛhwɛ ne nsam ɛhwɛ bonkum ɛhwɛ n'anim ɛkɔ n'akyi bɛ n'akyi ne sɛ anibere aba owie no ɛna wɔde tuo no ɛde ma abrafo no sɛ munyi nkura na afei memfa me ankasa me nsa yi ɛmfa ni apere wɔ wiem ɛne yɛhim ɛwɔ wiem ɛmfa nkyerɛ sɛdeɛ mamammerɛ ɛne nananom amammerɛ a ɛwɔ asantimantem ɛkyerɛ na te sɛ wotumi sɛ yɛwura ani abere ansa na yɛwura ɛbɔ no mu na afei wawura dahen boboa no ɛwuram akɔ fie akɔgye n'ahome nti ofo ɛnɛ nso so deɛ mɛtumi aka sɛ nipa ahodoɔ a anaasɛ dibi ahodoɔ a ɛnɛ wɔn baeɛ no wɔn bɛboa yɛwura ɛkyerɛ nyame yɛ adom a wɔn a wɔn bɛba ɛsan abɛde nsa ɔfɔ mi tie wa. kwame taw yɛnyi ha mfiri hɔ asante amammerɛ ne amanneɛ no sɛ yɛyɛ brempɔn anaasɛ sɛ nananom akɔ akura na yɛyɛ yi a sɛbia nya ado nananom aduanafoɔ empo kura no so mo yɛ yi a ɛbɛden bɛ nwanwa sɛ nsuo betumi ate agu na yɛyɛ dɔteye kɛseɛ wɔ asantema mu anya manfoɔ nwanwa sɛ nsuo no ha adwene wɔ kwa bi so ofo nipa ahodoɔ a wɔn ba hɔ no deɛ dodoɔ na emu bisa na ɛsan yɛ wɔn sɛ abrempɔn yi ɛte saa na nsuo ate agu nanso so obi nim hyɛbrɛ nsesaeɛ no nyinaa mu no deɛ bɛka no sɛ sɛbi onyame ɛna ɛwɔ ne tumi na yɛnim nsesaeɛ no a aba no ɛno deɛ sɛdeɛ awu bi sɛ yɛae nipadɔm a wɔn bɛhyia no dodoɔ na ɛyɛ wɔn nwanwa na wɔn nim sɛ anyɛ yie koraa no ebi a yɛbɛkyekyere nsuo no sɛdeɛ nananom ɛyɛ no tetewa na de bibiri mu ɛkaka adwene sɛ ɛturo bi etumi ba mu saa ama no yɛyie no nanso so no ntumi amma saa ama na dodoɔ na bisa ho kɔhyɛn sɛdeɛ wukanyan ɛso bɛyɛ no den ayɛ sɛbi sepa ne koni ahan ɛno ayɛ adeɛ a saa bere no dodoɔ na ebisa deɛ yɛntumi enya no yie mprempre na wohwɛ amammerɛ sɛdeɛ yɛkanyan ɛnɛ ɛnura wo bɛkae a yɛkyerɛ mu kakra ɛfa ntwoma a na ebinom ɛde ayɛ ɔmo ho no ɛnɛ mebɔ mmɔden akɔ mu yie ɛsan bisa afoforɔ ɛde fa ho sɛ ɛdeɛ nti ɛne wɔn mpo a ne wɔn mu edi saa adwuma na wɔn edi nkɔmɔ ɛna mebisa sɛ ntwoma yi a mode ahyɛbrɛ me ho kɔɔ yi nyinaa no asekyerɛ ne sɛn ɛna ɔmo kyerɛ sɛ ntwoma kɔkɔɔ no a mode ayɛ ɔmo no ne nyinaa ne ti adi firi asante na asante no nso so ɛyɛ bɛrima
ono wo kumawu bema kumawu ehene na saade no ye de ye edi nanim ni nyina ye se edua da nura me kan ho asem se kuta wo mu nsem no omo kire se ye frɛ no pemsan sa edua no ye frɛ no pemsan na kuta wo mu atete ho no eno na omo de kwa akon na wo mu kwa edi ba ma anim ni asantema anim enti so obi ye abu ne tirimu po se wo beto bibi abana abaka ohempon odi edimu anase osahin odi edimu na epem saa edua no a na dati kokko anase wo bia ye omo ho no a esan wo kiko oni akọ no ankasa wato na ade aba no so no eni ti no hu abakọ sam kakra omo ye akire men nanso ni nyina no ni ti efiri kumawu a egina ho ma asanteman a ede bo asanteman ho ban ti saa dua anase pon kokko na ne ye penti ho anase menti wa no kremu a omo de kire amamre ni amane no na ti kokko a omo de aye omo ho no e kire se edura ni bre a omo de ye omo ho a omo de kwa akon na akon no nso saa dua na ekuta wo mu nsem no eno eye pemsan a woto egyan etuo ene saa no mebia eno ene bebom wabra enka brempon a woko ekon no ede ama wo mu nti ho nso so enura ene nne ye kakra yenya ede afiri mu ewo amamre wo afi hu se binum nso ho no ma ye de nyenyan ede aya wo mu kom ese se bibi saa eno nso so mebisa ho asem mo kire se etwada na ahokyera aba no awerɛho aba no saa nyenya wei no ɛne edegu yekom ɛkyerɛ nsohyɛde ɛkyerɛ sɛ awerɛho ɛne nnwom bibi asi ɛwɔ fie ɛno ɛba saa no a ɛno ɛna ɔmode ɛkyerɛ ɛma yehu ɛno nso kakra yenya ɛde efiri ho no nti ofo ɛna deɛ sɛdeɛ mɛde kanka no amamrɛ ɛne amanneɛ deɛ kakra ɛkɔ so ɛwɔ manhyia a obi a wɔba biara no so ɔpɛ mu etie ahwɛ sɛdeɛ si kɔ a kakra de obehunu biara no obisa mpanyinfoɔ ɛbɛkyerɛ no ama wate ne ho ase ɛwɔ hɔ sɛdeɛ na manugu so a meka no die twatoɔ koraa nyankopɔn yɛ adoma anaasɛ ɛkyena nso so nyankopɔn yɛ adoma wɔn nso so a wɔn bɛba na wɔn de wɔn nsa ɛba abɛto yɛwura nsɛm ahyɛ ne den no ebinom yɛ ministers of state abirempɔn a anaasɛ yɛn ministers ahodoɔ a wɔn wɔ ɔman yi mu anaasɛ mpanyinfoɔ a wɔn wɔ ɔman yi mu ɛbɛba ɛhɔ no efie yɛn mmerɛhyɛ bedwafoɔ ɛmo nso so ɛbɛba ɛna afei woba yɛ mansin kuropɔn mu nso so a mmdc foɔ ɛne dc foɔ no ɔmo nso ɛbɛba ɛna afei wɔn nso so a wɔn yɛ asante adehyeɛ ahemfo non ashanti chiefs ɔmo nso ɛbɛba na ɔmo nso abɛboa saa dwumadie yɛ ɛna afei nipa ahodoɔ a ɔmo nso so susu sɛ ɔmo yɛ abrempɔn a ɔmo nso bɛba na ɔmo abɛboa ama yɛwura nso so de ɔmo nsa abɛto ne nsa yam na ɔmo ai ahyɛ ne den ama ne yɛ akɔ no nso so ɔmo nyinaa bɛdi akyire na ɔmo aba public general public people deɛ ate sɛ ɛna nipa ahodoɔ a yɛwɔ mu deɛ yɛn nyinaa di akyire sɛdeɛ daa yɛkɔ no no ɛno nti nyankopɔn yɛ adom a ɛkyerɛ nso so wɔn a ɔmo nso bɛtumi aba abɛboa yɛwura ɛma kuada ɛno no nyame yɛ adom a yɛwada nso so ɛkyena yɛde ɛno nso ho yɛba abɛti dwa ɛma ɔmo nso ahunu deɛ yɛwada ɔmo bɛba nso so. Okay. Kwame wogidie sɛ wapɛ bibia di apɛnsuo bi agu ho ofo ye gusu akakrakra be yɛn dan ya ma obi mpɛnsuo hye emiemia na wabrɛ pa yɛsɛntwo ni Kwame Buredu ɛna yɛne no twetwe nkɔmɔ no wɔno ɛna probɔ no nyina da wɔbɔ no manhyia ne owura ha ne sɛ wɔwura ha na ɛno ada no na ntwoma no yɛ amanfo enwanwa yɛsɛ bɛma kumawu mahene ono ena edisa esa no animu yemfa ne se omo ena se ye kokon a omo di nanim se de beya omo ma akorabo emfa enka kumawu mahene asante wo bi ka asante e wo bi kire wo kyena ye besan akọ manhia eho ena na koradu yia dom otoso miensa sante hema wato na nanom se aduo se ya wokọ ya furu koton pan wa brada san ebutuo ebeya sempa nanso so krobia sante kotokono an kan ye se ukuma pemu a apem beba ya ko computer so adwedie emrasisia enti aya na nioma me de siesie me fie de se metals me wc na me shower set no me pen ni popom ani de ebe de ama me enunti ena metals de ni nyina me to free Frank Enterprise tals no size be na wo pe 60 by 120 60 by 60
polish and elastic 40 by 40 polish unpolished and elastic wobɛnya nyina bi Focus Frank Enterprise na wall tiles no so no 30 by 60 25 by 40 anso bɛnya bi wɔ hɔ washroom floor no so no 30 by 30 sizes ni nyina ne design ahodoɔ bi a wɔpɛ no wobɛnya bi wɔ hɔ na BWC na ahodoɔ so de a water closet ahodoɔ bi wobɛnya bi wɔ hɔ kitchen sinks and the taps ahodoɔ wobɛnya bi wɔ hɔ washroom basin and the cabinet and Turkish doors papa Urikoto ofie na no a akonfo ntimu ko wian so no Focus Frank Enterprise na wobɛnya bi sɛ so bɛwo Focus Frank Enterprise awo Techno Market Magazine Road and Salabedu Bernard filling station no abrosan ye na mu a ho na Focus Frank Enterprise ho na ne dia asɛm da kura ne sɛ so wo bulu is bono ɛne ahafo ɛkɔ akɔpem nɔfo baabi a sɛ wopɛ task papa ne nneɛma ma wobɔso bi atu akɔtɔn a ɛntɔ w'ani nkɔ baabi a sɛ wode wɔbɛkyɛ Focus Frank Enterprise ne ɛbɛma wo ne pɔpɔm ɛne deɛ ne boɔ ɛda fam frɛ number yi sɛsi a na te asɛm da ɛtɛn deɛ maka akyerɛ wei number no 0245 28 3458 anaasɛ 0205 987868 na kwasɛm ne sɛ yɛka Focus Frank Enterprise a task papa doors papa any WC papa headquarters number 1 21st clinic a sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo sire mu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sire mu wo je ho ba bi a enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma je ne wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkoa womu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a woma gidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ni ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert. 30th Women of Prayer at Kairos Conference a dual view we a 2025 edition in your way so kukra say ye young fish num 5th year anniversary and until ye be show focus ye pa bra ni won pa ye ni etutu ye ho ye hofo ni asaw enhyetwediam fo nyankopon ni wenyam efise oni ediriye and until September boso me ne da to so adue no me 20th September and agimadi no be koso anopa no nkro pepe 9 a.m. ni Ashasiye Erekoso ewo Bethel Presby Church ewo Tonsu Kumase asemtre da fijumedie no so eye manifesting in God's glory. Main speaker eye evangelist Patience de Graft Wilberforce. Guest speaker eye Oraye Elino Efe Almano ni yankane no ni odi obejumedie ewo Insure FM ene Adum TV no wona veto nyum wojumedie na se Kroku Jesi Roma Anchi Sofumami Sarah Minister Seth Achampon ene Frida Boatin na jumedie no nipa esine so eye prophetess Nancy Owusia so pemu nchirewu bia no a friend 0540 103998 ana 0246 878221 ana 0542 234705 Wana metesa wo ba no se wo kɔ Canada. Oh, woko, okosuku. Na yesi agyape aba no nso okɔ nanso ono de okɔyɛ adwuma. Mese, amanfo akɔ no. Enya gro. Jaye no hwan na de won kɔ saa no. Oh, Express Group for ya. Express Group. Yes, Express Group. Obia na nia bre. Pese otukwa kwa ama no ne de. Wode obekɔ simple. If you want to study and work in abroad in any of the advanced countries like Canada, US, Australia, UK and Germany, they will take you there. Next year visit and now turn so oko Dubai, Canada, UK, USA, Australia, and Germany numa wade obeko. Say ya juma so wade obeko Dubai, Qatar, and South Korea. And if you want to write an international test like IELTS, SAT, TOEFL, GRE, and
G-Mart, they will assist you to ride. Hwehwɛ yɛkyerɛ kwan ɛwɔ Kumase, Asafo Labour roundabout wa, Nkran, Kanachi First Light, Tema Community 18, Lashe Goy Filling Station, Sunyani Silver House, ɛwɔ High Court wa, Tamale, Ayama Building, Yebe Tamale Teaching Hospital, Takrade Market Circle, and our offices. Our my bebre so telephone 055 555 0067 and 0249 000448. Only we define heaven's everywhere for everyone, yeah, the luckiest everywhere for everyone, yeah. Only we define every day. Liberty Hour in conjunction with Food for Thought and Omayini Ministries what the Liberty Conference September edition Abraham I where it was a prison break and the Diafiano a baby Jumadia Nina Basso September was so many that was where you know September 27th and no Panusia Pepe Kumasi Jubilee Park a one in Yamina Asia na Liberty Conference September Diano what the association was this one Boniford what to put him a radibefa Omayini Yawadu watch a radia kuaso na prison baby ama wado where oil and padlock direction any white handkerchief shane so say communion wine ensio any niema de bia mu hira so ne de obehira so ama modada na emu makwankyira na nkasa de eye oil padlock any white handkerchief and as a face towel Omayini Yawadu watch onyame akoa ofrefre Liberty Conference adisia nyina any foot for thought for nyina ajontofo ni nie Minister Efe Grace Minister Kwame Jedu Minister Sete Champo one man bet so Liberty Conference onyankron ponchre ampo osansa krokotia kon adu Yesu Kristo papa muku papa muku nam ekombron enkruma kese yani yamuma dross obehia na wona duafie no epebi oh glory hallelujah. Ya mahwefo ne atiefo nyina akwa babiem eba sompa asem peni paso medical kan kire wiasema nyina se aha ena asisem apo menteme ho ase ode bedan ya ye pene pomasi bere ede ma ona asumdue enso abua no ye nyina ye nom no wasantemam ne wiase afa na nyina eya asem o Ghana ha o eya asem o panipa memo akwa aba ya ja epom te sei nyame adom udin de sei Idiana do from ni Joe free hin na baye so free aguna saman pacho konfo ye bi kurum pacho e ho na ka akiri free ka akiri wo bi o ye adwuma wa ha aguna saman panipa wakosam ne se ya ne bedan se ye nkomoa panimfo mpancho akonse nyina ne se 2023 na me ma bi se bese mi tukwan akontru yi ekọ Canada na me yonko ba ku bi ye friend owner wo ye phones ti menindi nkoma se mpese mi tukwan ana so man bi wo o ma chazi park so chi ye na azia chi efa hen e asama azi park no noki aye frɛ no sɛ Mr. Sechere Mr. Sechere ana so wa nse Mr. Sechere de ebo amanfo mum tukwan na mse Mr. Sechere na meninu na bere ma no so wo de number be ma me ana wo de number na me frɛ no tim frɛ Mr. Sechere no wo se hwan ana mse mi dwu no so dwu be na mse mi wokonya na asama kuno wokonya abrahoma ne wasama mi wokonya ana Sechere no so asama okay ana mse mi wokonya na obi na aka no asama tem se obo manfo do me dey etu kwanti no pese wo fa obo ame ana so wate na se mo yen na mse mo lolo kwa na se ne o te kam ti wo ba ti mi hia no na mi gina aka na musan se mpacho hwe Mr. Sechere ana se ye wo no ana se dey asem na mse pese bi tu kwan na obi na aka ho asema kire mi nti mpese ka ode me ko enipa na wo se wakwara na ode me odutu kwan no ana wo so wate no se da be ne menya kwan na mse ni nyina no ho no se ne wo na mse ade amefre me bra na wo so wo bebo ame no ama matu kwan no me bra nso ye djuma wadwura ti ifia da no na me bra ye se ne sa de wi fira dwura be ba nti me twe no agona ne se kire nyina me twe no agona no fa nyina yenko ma no wadwu so no fa yenko adwu so ti atwe ne bo be te na mbra ba ye no ode tena ka nu na ode nyina akọ adwu so wonwe kwan so no ko na man busa man friend pon busa no say na Mr. Sechere na we muso no so we mi na nam nidu nkomo say obese otukwan no onu nwa na ba no say mu die na nam se mpa che mia ana so wo Ghana card nam se an mo passport nam se an ana say ansa na obese start adwuma no
obedi ka me 2000 ansa na adwuma no wa hyase na ya ready ana na am so 2000 is say 20 million obedi ka 2000 ansa na wa start no dey ye day wo say obedi ka ansa na wa start adwuma na kwantu na asem no na je se de nka ho saa na okan ne de saa na o chiri mu ma se obedi ka 2000 ansa na wa start adwuma no na ya ready ana am so okay ye kwa achiri obedi obeti yanka nti du kwesara no na me frɛ no se Mr. Frempong na se no me kwose no so se ni nyina wo mo am ho nti mu da mu ye wura didi a me de mo ho no ana Mr. Sekere no so no a wo de me ko no ka kyerɛ me se fina ko me diska ko ma Frempong no a me hwɛ se me ma na hunu mu ansa na diska na ma Mr. Frempong na so mate nti ba sa no di 2000 me ka di ko si Mr. Sekere no so me ne obi na de ko ye 2000 no ti edi be na wo twen se ko be bo so me no Sekere na waguna saman adon na waguna saman eno do ko odwoso odwoso ni no ye frɛ no sei Frempong no okay ko amna Frempong no ode me ko to ode me ko na me discount 2000 no ko ma Mr. Sekere no ana me friend say Mr. Frempong sika no me de ma Mr. Sekere no say ne nsa aka ti e be na otwe me say ko be bo so me na friend say no me ko say no so obi hia 1005 bim yanso me ni in ba friend say discount say e de koma no timire koma no wie na kire no be se gay bi Mr. Sekere ndem gay bi aba se na ase no na ono pese okọ Canada eku school onti no o de me taache na makoye na yire timi kwa na me mai madwuma no so akuru school na se me da kontu na me si me tu me da minim school wasem bia me da me da se wa se odi mai da atu kwan no na me kan ne se timi kan ne sa no wie ye no ana waka se sare a ye beka koye marriage certificate yan so me fa 1005 mla ena so me sare 1005 na nkwa ma fa nkoma ne fie abonten ye fro ku okay akontru we di sope akontru akontru ma tu di sope oye connection man dia se half na woje awadwo half ana so onyi bi kura no na why process na dia mani pakoro na fa 2000 bra fa 1000 bra eno dia akontru no odofo eba ne sa ebetumi amoa ya de Sciatica ha akontru ebetumi ama Sciatica hawo na sa Sciatica ni na 21st kene kiare bibire biada ye fa koda 21st kene he ene massage akoko sechi akwaji no 21st kene no na mekoye no na ye makoro na ene mso miamia menjire wam sanse ye ne nam ho nyina no ye yade wo kwa bi so ene 21st kene ma bo ma baso abrante ne wo ye massage no na mfidie no omdi mfidie ni miamia wa mfidie no jai odofo ye friend Patrick ho na Dr. Hansen no okọ no oba na massage no koso e wo 21st kene na sade mian kasa mahusma gina so no odofo na say massage nye so ya de nko na akwa massage 21st kene da bi o wo ho a we so otimi ko miamia ho na nipa no wo ho a wo ya de usisi no se de usi ekoba usi transe no wo hia massage pa ne nyina ye 21st kene na mfidi asaba 21st kene nya asem ketwa odofo yan kan ye wo ne ko miamia ya widie mu o e wo 21st kene kokose chogina wo nyina no wa kama nyogina ho no odofo yare bibire biara 21st kene kwati kuma se hwan overseas wone Sompa TV Sompa FM na wabrosa krom obo so behu won enkran so wo ho sunwane nkranza tachiman 0540311311 0540311311 3 eba center do odi abadwa so edi tuko kwase 3 eco capsules coco master odofo coco ye yade bone pa over the counter for nyenko pe 3 eco capsules bi he fagu shop ho amanfo to ton te so mfa so wate Kolinaka badani herbal misti yeba apidan kubenya biato 0546 107107 0546107107 wodofo abefo akwantempo ye nenam so no gese okurafo no na phone no wanya de papa odofo si ye kote talk ho ana WhatsApp no unya bi uya no na akate ya pa odofo boss Ghana omo na ese he omo abawo no maba na kama pa boss Ghana fo no omo se brada baje phone ni bi na tuatua na kakra na se do besi tuatua na kakra no odofo onya adwuma kura obetumi akɔgi bi wo se Samsung phone 16 to A06 ye na kire se A16 to A06 ye eno na Samsung no Tecno no so Spark 40 any Infinix no Spark 10 kona kwaji bi wo se wo di firiw bosome 9 bosome nsia
said the bia na obetua kro na se na wotwe bia na obetua so a kwanda form ana se bosome obema wo so atua kama pa ni nyina ne se monkafra ni nyina ne se wodo Ghana card beba wadi mfie edunwotwe ekọ aduesia na ode ebema wo na obe deposit 15% ansana wode phone a wo pɛ no enso de amount wachira kwa sofo line Ghana commercial bank ho pɛ sofo line na edum so obehu no telise office na kire se enkane Vodafone ho no ɛho na abehu no yemfrɛ wo mo 020 024 2424 atie phone kafra ene emframana nye 020 024 2424 and 0540 60 0314 yanko na yanko ni yanko pe phone so bi na wosemensa kan kire say so we SS ye and so a graduate you and diploma wayo adwuma da ho a oba obema adwuma so aye pa so pasika kese star 426 star 18 hash send call all network select Sompa FM no prompt messages beba orofo hyehyene nyina na obenya sika kese pa mega cash lucky boss was win big come pa kada che na kosi sei yacho ana waje 1500 years wode ko Malay certificate wo kema mi no iwie ye no achi ya no frɛ na kaya me se school na no ya mage no school na benti no me fa 7000 mla na emfa nkutu school fees na me se me de me man kan kyerɛ ne se me ko school bia ntime no man kan se me ko school bia ntime school fees na se me de me minim ho asem ana se ne me fa 7 adwuma na wo ye dey wo ye no na so me de 7000 kokoma no tini 7000 koma na wie na akira man first kan koma na bia me ye 1000 tene de man fa koma Mr. Sechere me koma e sende ma Mr. Frimpon ana me koma no so sika se pa na akodi no 133 million you can nyina bomu ene so de ma wo ene so de ma me o de koma na di say 9 October be na 2 years ni ma twom a ye ne wo chana sa am so pa me hwemo pa na msa dia me de be dam na adawo ma do me no aka masem dia na abrante no a wo mu kuru mo no so ye friend say wanya abrante wanyini papa pani woda so wo ho woda so ho o ka kire na de no ka edwala ya kora me ko to assembly man nim e ma ne frɛ no me frɛ na wase wona de woni misika bia ena papa no wodwo so no so ono so se Sechere emfa sika bia anya de ma no ti me mpi bia me mfa nyere me mfa nko tenumre na police afre no we se scansaria obetia 3005 ama me na me se nye 3005 na me de ma no scanso me bla na de scan ma me bla de scan ma me a na me so me de akwakoma Mr. Sechere no ti me bla ya we sika bo de be man bia ma mpoji no bu na me de akoma Mr. Sechere no Yaa Serwaah ni akwantu semi na papa no kwa na wo office odi amanfo tukwan ana so obode wuro so betumi de amanfo tukwan ana so okurom ni no na de koto asane amane mi kurom ni no se me kurom ni ntia ma nya mi nua aja obeboa me ma oboa me ha sanity akobasa akoba ne sa Liberty Conference no September edition aduru ho Liberty Conference food for thought wo ne o man hene yedubu achi na aka manchiri mu na odofo wo manfo a wakọ Liberty Conference ni bi be kase adanse di efiri mu eba no anya semwa odofo se nkonua na dawo so yanko Liberty Conference wate empunchire bi adem bia no e wo se nyankopon na mo man hene yedubu achi so na wo sane wo o manfo dodo no a na edi adanse wo odofo wadanse die ne die hen kone kopiem na so enya adanse die di wate efiri se nyame beye nyame ne ma enso beye ne ma September edition 27 September na ye ko Liberty Conference no dofo akwankyira ye de ko oil ene akradu ye kanisa ene white handkerchief na odofo assemblary po dash for no say o si prison break odofo wo probi abonsam de wa hyem bia na o se pron etimi bie matimi ifpepie fira bonten na ho etowo e ma hene ye dubu ache na anyomtofo obekọ dwumadi na se minister Kwame Jidu any minister Efe Grace minister Sete Champon womo ene kwaje krupo twedi aponyame tata no so refri na hwinmam no abaye ne nsenkyere ne ewo Jubilee Park nsenkyere ne tesi o enye winko a osuko bi wate
na ohaw ne amane edaw so bia no e wo se nyame epagya edi firi so anopa no nsia wo na wo ho pe ba bi papa tran se de nyankopon frama no bo a ebeka wo was a come and be blessed. Oh, glory, hallelujah. Apostle Dr. Megashi say, "One no ene de herbal, any spiritual no ebaye." Apostle Dr. Megashi. Orofo ya de Bible bia da Apostle Dr. Megashi obi to ase no de amao. Na osema me mo yade bia din se wan kasa wo widiem etse se wo yade dia. Apostle Dr. Megashi makru one old police station no na ebo ho pe yekọ na okotu yade asem Norwegian Studios oguso ewo manhia ene emfonyina wo twa ne videos no enya asem keto akra ofrin kran na aba na ahema dotye no Norwegian Studios obo adwuma pa ewo manhia orofo se ka video aponto ne abadi to ne ayiyo no ene se Ghanaian movie na wo twa pa Norwegian Studios na mekanfo na mede ama ukọ enkran malam abase first Kokro Street ne so pe ho na behu Norwegian Studios efre wo mu ne no mu ni nkomo yi 0574715778 0574715778 Norwegian Studios na mekanfo na mede ama so fo rekon so de akurase aduraba rekon herbal mixture orofo rekon herbal mixture no manfo dodo no na edi ho adanse ese edi o maka gina mutuom koku ase omusisi yade ne pressure low high bema won ka janka sen wo mpam reko heba na nkwamwa na kutia yade wo hu nipaduam no onom a immune system no ebe boost pa na so onya hoden yekoto reko heba mixture ni bi wo Fredman Seba wo kewu Time FM wo boase Free FM o Tachiman Boga one of God pharmacy ubenya bi ato promise eba so odum yekoto reko heba mixture ni bi na yemfa entuye yade ase 0248672271 0248672271 reko heba mixture na mekanfo na mde amao kama pa no ya sanfoforo ene akwantu semi producer modern boben ene wabo ede afa ho sanse yenche aso ntia asem bi kura na papa de wo kan no me no afi na abeduru mani mo na moye ho adwuma memo akwa katachie ofo bibia boko papa na asem taw ye bre no nti yo ye bre nti na na bedi de wo sindis me chia opa woni masa amoa ofo so se bia na wo achichini benche na opese wo de wasem bedan se de papa di na asem abaya nyame adoma encha nkochi Friday no na sika na aba bedu fidie mu hana number between your phone is 0244 80 14 26 0244 80 14 26 0509 43 84 0509 43 84 sa number we now fra producers all the wasan ba be dan asem bia etiti wo fie bia mu no de be dan a ebetu ho anamo ade amao ovoso ye nua be men oba ye ne yedi ho dwuma na ye ne opanyini na wo agona saman ho no edi nkombo na asem tie ni na se papa yi ne kura se oye so de ni betu kwan na sika papa yi de bre no eye 7000 enka ni sika dada no 70 million na papa yi de bre no papa so kire se sika wo de ma opanyini no eye 130 million 133 million papa so epeso kire se sa na wo de ma no papa ne kokko tue sika no okọ no na dansini eka ho ofoso me fra dansini na dansini ne se no kura ye nua be ma yasem wo de be dan ye no sika 133 million no no kure ode ma opanyin na owo asama ho no to opanyin ka se ode sika ode ma no 7000 ana 70 million na se no kure bi anim ovoso edidi nkomo na ye ba be wura studio no na papa no nipa ode sika no oje komo ano no eba amuo na wo kan na papa na de oje sika no kokomo ano no pese o kanta papa na opanyin ji sika yi kokomo ano no etua sika no ma no pese o kanta ntimi ne gboso a se de medical catcher se abo bia bebewu a na ne to ka ne bode sanse what they say asem penipa dwumadie no ye hunya de wasem ba no a ye ntia so ntie ba akonfo asem na emu asem penipa ye hunu se yade a opese wo de sesi dane nipa kro no na ide a ene oboa tofi akwa enya dwuma etofo so me ka tene se so onim mission up to Friday opanyini sika o de ma no 133 million no so anfa ama no a yen ye damra miam tie me na timi chekere me ofoso so mra etimi chekere no
nti so obi te Ghana na opese ode obi edane asokwan na so opese odada obi gini sika de a odene se ka twa na nka de a ene yede mna na beto papa ne ga yese we sanete de a obeyete nka ye be be studio ye ena afi o makeka bom se asam na ye yese empo ebe mamna na ye adwuma no nyankopon ya adoma efiri enkwesi Friday no o betu papa sika ama no emum no ye ka no wankan se 133 million no ena ode be ma no nti nyame ya adoma on se dwuma de nwie ye wie na producers ye safra papa na afi yakwa agina say 130 million because what you say okwaje visa no e dey ma we no fees sika bi wo mo twetwaye panipa visa no buy nti ye bowura mu a ene ye behu nti enchankoti efiada de ne ehu ba bia susu ade bode ho no okay pana members in trance ye bre no trance aya asemo ya asemo ni akwantusem yo Denise Sanka. Ya onyame shiro ni pebia na onye obi akese. I can't change no more bonten amo maso atese. Akonto e de 70 million 100 million konye kuru country bi ajo hendes. Me nwanwa. Enye kuru ha. Ma trudi se so peso. Ya me hunu ade kuru nti e kokko kosa ade. Na sebeta flache country bi jo 70 million otuna do ukoko anka beso. Mumo omujo msika dia na ye hawa beda yeso a. Ko ye 500 million hu se ne nka wo ko ba bi no pese. Ye besere ya mo hwesa ade ni ye na wo fi amuani na ho. Dubai no ne wanwa so obi siru e ho ye ngokora ngosi obi so Dubai unya gotezi ejo atekiti buku de ji hotel awoko ne bi wo wa ye ma obi maji esika ni ansane ahwe ne obeka bi amaye ne ye de no to nten so ya sere ye nuanom so so ya mo ye sa se beta frache panyini se me ko ho nya me ana mango untimi nya ade ne nkoje untimi spare aye mo na musu magimi too much dem biara da maji obi sika na ebe TV so na fe na metua dunim so obetua no me do ba ha ye de ansa no aga se obetua krade ni firi adwuma nyo ye anya ni nyina na be fa ma e fa wadidi amfa ka na aba sebe ye masika na fie manim guase ma ndi fesika to anim guase na kokko wanim we chi ye bu adwuma di ye gu hu fi ansa na kina wo de ade no aba na ne no koya na wo ba ye eya me daso omse Friday om dis kan beba omfa meto Friday kura a Friday kan wasem no omfa ma ne obeti na sumo ombe go ni mi say de ya wo he omfa sika na mra ne ntwadia ya call Lawson beverages na enwumire ye ntwa be free say ye fie ni kan enche baifo we fotimi fo ni kan enye yie debi edu ba bi a eso mo ani so eye hye Dureman bitters ene ginger liquor eno na Lawson beverages odi abadwa so a wo bakumase a ye de ye na hema yi amanfo twetwa bi bobobi no ape bibie di na nyoma konkan pa orofo Dureman bitters no ye kan no eduro yi mu mase tinkom eduro bi ensa de bia sa na meka no akakaduro so eye nipadua mu adwuma pa eno na Lawson beverages akeka bom no yenkotobi na yefa eni adwuma orofo se wo ho se na pese oton bi kwan da form anase wo pabo anase wo support wa kope biton 1 tot 2 tot oso betumi ateso fa so na so watumi edidi pa 0242133577 0242133577 watwa yina wie no Dureman bitters ne gejale ko no pe krobia bi fa to akiri ebeboa pa na de pia no ne nyina etimi ma otumi edidi pa orofo krobia Ghana fo agi atum enye bia ni bia de enoa ene club oni fie du nwotwemfo asem koso obapemfo enfo asem enko club ye so omna samo ye bre na ye bio ya wode kakra bia ebe na me de me kanya ne se sa kwantu sem ne ade yawo edu me bia be ka che ni pe bia sika bia wotwe bia nipa ne do so ho bia jai efa we so na kopi we so na kopi we so yawo ye ti wa etu enye obi a na de obi ko ba bi sesebe obi nkodi usika nya sa nom ne bi wo ye so obi wo ampa wotimi di menwia bi koi obi ma nso de madamfo bi ko iti so obi buhwa ase ye omu gidie opeso tukwan de ye kwa nye ni nyina na ya na atam de wode wo ko no ana wode ko ma obi no sebi o mu kapre kora ni mom ni pa bi nso ya bo ni pa bi nso ma ni pa bi nso akwa kodu o mu nso du ye no man ka ye ba ndo e wo adwuma wa fa to nso emo ye nhwe de se de na kwa kukan edu mebi wa ade e koso airtime mesre sika na sem na ka fidin de oye be you because mo baka chose we dey process fee the 500 million na se 50 million bla ene de be ye ho no ma ya wo pa blu chira ko tuan we obetua ni sika na esope short ase on we obetua ti de be kan se me maka se wo mo mutimi di amafo ko abru chire no
ɛyɛ connection ampa connection de amanfo kɔ aburokyiri emom yɛnhwɛ nkurɔfoɔ bi ɔma bɛ ma ɔmo hyɛ mo adwuma no ɛba no saa wobɛti sika betwa advert wobɛka yɛbɛka bi aboa wo nanso deɛ obi yɛ yɛ nti na wadwuma no nkɔ yie madaroma yɛbɛsrɛ abrante no wotie yɛ ne a ɔmo nya de ɔmo yɛ yɛ sika besi wie so na memfa ho ne dwan ɔmo som de sika bɛbra abrante ya ana papa ya yɛhwɛ ne mu yaw ɔmo amfa ma ɛkyɛ nim de yɛbɛka nti yɛbɛsrɛ producers sɛ ɔmo nya agye pene so ɔmo de bɛba no deɛ yɛhwɛ ne mu na ɔmo amfa ama de a ɛnyɛ obi ne kumantwe bosu akona de chi ɛgye akyere man nti papa kan akoma to yɛ mu ate ɔyɛ sompa simpe nipa bɛyɛ yakoma mu de bia de aboa wate akoma wobɛkɔ akɔhwɛ kura no nsɛm ɔmo keka no wɔ akyire kura no na asefem akoma to yɛ mu ate bibia bɛyɛ fine aha na brɛ ba me ade adwumadie nyina asie efiri sɛ yɛ brɛ no ayɛ bɛ Sida Worship Center ɔmo na de nyame asɛm emu hwampa ɛde ba nyame adom a ɛkyena yɛ da ɛtɔso miensa na akona du yi adom ɔtɔso miensa santehema ne dot yie no ɛkyena ebedi komo ɛwɔ manhia nti yɛ atwemba wɔ fidie no yɛ wɔ ne pa ɛde mamu ɛne yɛ number no ɛna yɛ de tu dwa no sɛ asɛm bi kyerɛ so na pɛsɛ so mpa sɛ peni pɛ boa wa na ɔde abɛdan producers nti fuso abo adwuma na pa for yakram yɛkɔ long time. Yes, what did you? Mama